Good morning. Anɔpa yi wakasa wɔ dawubɔ nkrataa mu. Ɔse area boys no a moagye schools adan no abobɔ soɔ no, sune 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 sune, montwe mo ho mfiri ho, ɛnyɛ saa deɛ a, just like nnora yɛgyaa Wontumi kwan no, eh, yɛbɛgya mo kwan. Wobɛkɔ no, wobɛkɔ hɔ na Wontumi yɛ senior wɔ hɔ. Nti no, hyɛ no nso. Ɔse mo a area boys no a moagye schools no abɔ soɔ no, moannyae a, Ɔbɛgyaili mo nyinaa. Ɛyɛ deɛn a, yɛbɛdi mu nkɔmmɔ. Naano me ne no dii nkɔmmɔ wɔ fie ha, na ɔsan hintee sɛ container abu tekyim a ɛha dodo, enti wɔbɛhyɛ aseɛ ayiyi container no bi de afiri hɔ. Anɔpa yi, ɛno nso yɛ nkɔmmɔ a yɛbɛwura mu, yɛbɛdi na yɛahwɛ, na yɛde abisa yɛn nyinaa yɛn ho sɛ, seesei sɛ yɛse container dɔɔso wɔ tekyim ha nti yɛreba abɛtutu binom a, well, Ebia na adwene no yɛ but alternative no yɛ deɛn a? Because yɛn nyinaa nim sɛ the local economy of Techiman no ɛgyina dwadie so. Ababaawa bi a wasua n'adwuma awie a wabɔ ne container bi ɔde asi baabi a hɔ na ɔyɛ ne bodwaa bodwaa. Saa nso na obi di ne dwa, obi yɛ wei, obi yɛ wei, obi yɛ wei. Saa nneɛma nketenkete a nkurɔfoɔ yɛ no nyinaa na ɛdrive the local economy no. Now that mpanimfoɔ adwene ho sɛ Ɛɛ, daakye a ɛnni akyire wɔbɛyiyi containers afiri Techiman no, yɛrebisa sɛ alternative no ne deɛn? Yɛreyi container no a, wɔn a ɛte container mu yɛ nnwuma no, ɛhe na wɔn refa? Yɛrebisa saa question no ɛɛ ɛnɛ anɔpa yi wɔ dwumadie so. And the big issue, ɛɛ Ashanti Regional Chairman, Owura ɛyɛ Bernard Antwi Boasiako, Clock it. Ɛɛ, ɔyɛ obi a ɛɛ nnora yɛadi n'asɛm awie. Kɔɔto se ɔnkɔda afiase mfie mmaako mmaako ɛyɛ aduonu. Na mennim sɛdeɛ ɛɛ wo wosi te asɛm no ase. Woyɛ surprise anaa judgement no koraa esua? Anaasɛ ɛɛ na wo na wo expectation koraa yɛ dɛn? Ɛɛ sɛn na obiara si hunu nkɔmɔdie no? NPP foɔ akasa, wɔn se atemmuo no deɛ ayɛ bibi ɛwɔ hɔ nti wɔn bɛkɔ apii. Na yɛbisa sɛ agyinasoɔ a yɛde yɛ apii wɔ nsɛm bi a ɛte sei no, sɛ wohwɛ a Kyama wontumi die yi, ɛho kwan da hɔ sɛ apii no wɔn yɛ a ɛbɛfa anaa ɛmfa? Ne nyinaa yɛ nkɔmɔ a anɔpa yi ɛwɔ pono so a yɛbɛdi de ama wo. Yɛba yɛ bono apueɛ ha a, NPP mpaninfoɔ nso, nnipa mmaako mmaako 26, yɛ yɛasɔne wɔn nyinaa ho awie aka sɛ wɔn sɛ fata wɔn kɔsi akan na nea ne ti bɛyɛ yie a ɔbɛdi nkunim no wɔmmɛyɛ regional executive. Ɛɛ yɛbɛhwɛ mu na ɛno nso ɛmu nkɔmmɔdie no yɛde ne nyinaa abrɛ wo. Maka no saa mawie no, yɛmfa aseda ma 21st Clinic. Ɛyɛ clinic of our time. Anɔpa yi, wɔsɛ wɔn adɔktafo no nyinaa tena ase. Baabi a wɔ biara, yadeɛ da koankoro a, hwehwɛ wɔn akyi akwan. Nɔkorɛ nɔkorɛ ne sɛ, 21st Clinic ayaresa yɛ sononko. Wɔn nnuru yɛ sononko. Wɔwɔ nnuru a ano nsu ɛnam, buroni bɛka sɛ highly efficacious medication. Wada Roma, wo ne wɔn hyia, wo ne wɔn tu anamɔn a, ɛbɛtumi aboa wo ama biribiara ayɛ kama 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 de ama mo. Well, adeɛ akye na yɛnsua adeɛ kakra. Yɛbɛbisa lɔyafoɔ no anyway. Na judgement no a ɛɛ pia mpanyini no gyina soɔ na wɔde kyɛ ma wontumi kɔto mu no aba abɔnten. Yɛmmobɔ bi so kakra na yɛnhwɛ ɛmfa mma wo. Ɛɛ yɛnya alɔyafoɔ no a na yɛagye nkyerɛmu, yɛadɔ sukɔ ankasa. Nea yɛreka nyinaa yɛ borɔfo na yɛreka. Na alɔyafoɔ no ba a, wɔn de mmara no bɛkyerɛ mu sɛdeɛ mmara no seɛ, na afei yɛatumi akɔ yɛn anim wɔ hɔ nom. Enti no, the wontumi judgement no in brief, sei na court no kaeɛ. Court no se, High Court no se ɔgye eh, Attorney General anaa prosecution foɔ nsɛm a kwaadu a wɔde bɔɔ kyɛma wontumi no, wɔn gye tom eh, ɛfiri sɛ na wontumi nim sɛ anaa wontumi ɔno na ɛmaa owura bi a yɛfrɛ no Henry Okum kwan ɛmaa ɔkɔɔ Akonta Mining asase so ɛkɔkɔyɛɛ galamsey wɔ hɔ a na ɔnni ɔsoafoɔ no tumi krataa. Afei, ɛɛ. Ɛyɛ adeɛ a Owura Wontumi ne n'alɔyafoɔ wɔn nso gyina mu kaa sɛ aberanteɛ Henry Okum no nyɛ wɔn na ɛmaa ne kwan sɛ ɔnkɔtu agudeɛ wɔ Wontumi concession no mu na mmom wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔdua ɛyɛ kube wɔ asase no a na nkurɔfoɔ adi kan adidi soɔ no, ɔnkɔdua kube, nea buroni bɛka sɛ reclaim no anaa reclamation no, ɔnkɔ na ɔnkɔyɛ. Wanka ankyerɛ no sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔtu gold. Kɔɔto no toa so ka bio sɛ, asase no, ɛyɛ ɔno Wontumi dea. Ɛyɛ Akonta Mining no, ɛyɛ Wontumi dea. Ɛfiri sɛ Wontumi no, ɛna ɔwɔ so tumi. Na ɛsiane sɛ ɔno na asase no concession yɛ ne dea, aban de ama no mmara kwan so, na ɔno na ɛyɛ sɛ ɔhwɛ soɔ, bɔ ho ban, toto ho nneɛma no. Sɛ wantumi anhwɛ so ammɔ ho ban antoto ho nneɛma, na nnipa a wɔn nyinaa hyɛ n'ase, ebinom redi saa adwuma no deɛ a, akɔ akɔyɛ te sɛ ɔpanin a ɔtena fie ma mmɔfra we nnanka. Yɛreka nnankwanwefoɔ a, ɔka ho bi. Ɛno nti, n'atemmuo ne n'asotwe yɛ mfirinhyia aduonu, ɔnkɔda mu. Bɔne ahodoɔ mmiɛnsa a ɔdii ho fɔ no nyinaa, three counts no nyinaa no, ɔkɔda mu 20 years concurrently. Na kyerɛ sɛ ɔda mu 20 years no wie a, bɔne mmiɛnsa no nyinaa wawie, watwa awie. Ɛno yɛ deɛ a court no de too dwa. Na what was this case about? Deɛn koraa na ɛde wontumi kɔɔ court no? Central question yɛ a ɛwɔ asɛm a ɛde Wontumi ne Akonta Mining kɔɔ kɔɔto ne sɛ, Wontumi ne Akonta Mining wɔn concession a aban de ama wɔn, wɔn wɔ ho nkrataa genuine, correct, mfomsoɔ biara nni ho. Nanso Wontumi ne Akonta Mining a ɛyɛ company no, wɔn de wɔn mo pɛ adane asase no ama nnipa foforɔ a nnipa foforɔ retu agudeɛ wɔ mu. Na ɛno no, ɛne Ghana man mmara a ɛfa fam agudeɛ tuo ho no, ɛne no bɔ abira. Mmara a yɛde tu fam agudeɛ no kyerɛ sɛ, sɛ me mete ha yi, sɛ yɛma me concession, yɛtwa asase bi ma me sɛ mentu gold wɔ hanom a, menni ho kwan sɛ mede me pɛ bɛtwa asase no bi de ama system. Sɛ mepɛ sɛ meyɛ saa a, gye sɛ metwerɛ krataa de kɔ minista hɔ, na minista nso pene so ma me sɛ ampa, asase no, twa bi fa ma no, yɛama wo kwan. Na abusua, ɛno na wohwɛ ɛyɛ kwaadu a yɛde bɔɔ no no a, yɛse wontumi antumi anyɛ saa. Ɔde ne pɛ na ɛmaa ho kwan na yɛretu agudeɛ wɔ hɔ. Na wontumi na lɔyafoɔ nso kaa sɛ, Nɔkorɛ nɔkorɛ, kɔ ɛ, kɔnsat no deɛ yɛ me dea, na me me koraa nkorɔfoɔ asi m'akyi. Nyɛ me me na mama wɔn kwan o, nkorɔfoɔ no si na wɔn asi m'akyi ɛna wɔyɛ deɛ wɔyɛ no. Enti mennim ɛho biribiara. Afei, ɔkyerɛ a, Aberante a wɔfrɛ no Henry Okum no, nyɛ sɛ ɔno ka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔtu gold. Ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔduadua kube wɔ nsase no so. Enti sɛ Henry Okum no, ɔno akɔ na sɛ ɔno kɔtu gold wɔ concession no mu na yɛakye no a, anka ɔno deɛ nim sɛ ɔkra a ɔyɛ bɔne no, ɔno na ɛwuo. Enti Henry Okum no, Ɔno na ɛyɛ sɛ yɛde ntansa bɔ noɔ, firi sɛ yɛte dan mu ha yi, mewɔ m'adwuma. Enti sɛ manyɛ m'adwuma yie a, me na ɛyɛ sɛ yɛde ntansa bɔ me. Wontumi ne n'alɔyafoɔ asɛm a ɔkaeɛ nie. Na abusuafoɔ meba sisi a na yɛatoa so afiri ha. Yɛ to sompa no ɛtrendi oo sompa is trending and trending and trending ɛtrendi papapapapapa edi no kɔ papapapapapa enti yɛ declare sɛ sompa is no more a new station ae ɛnyɛ new koraa. Because owura mu seesei a na ɔde n'abɛbɛn ahagya bebree ato agu wuram baabi koraa. Siaa! Hɛɛ! Hoo! Ɛyɛ asɛm. Hagya bebree ato agu. Right. Ah. Abusuafoɔ yɛda mo nyinaa ase sɛ moatwɛn yɛn na yɛakɔ aba. Na deɛ ɛteɛ nie, ɛnora nneɛma a ɛsisii yɛ ansa na yɛde kyɛ ma wontumi kɔtom no, ɛno na yɛrekyerɛkyerɛ mu de ma wo yi. Enti, hwan mu na yɛbɔɔ wɔn kwaadu wɔ asɛm wei mu? Onipa a ɔdi kan a yɛbɔɔ no kwaadu a ɔyɛ A1 yɛ Bernard Antwi Boasiako, n'ahotɛ din ne Wontumi. Deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ Kwame Antwi. Ɛna na Kwame Antwi ne deɛ, ɛnyɛ ade a, ɛyɛ ade a wansi kɔɔto dɛm hɔ da. Yɛbɔɔ no kwaadu ara na ɔdwaneeɛ. Nti ɛsiane sɛ ɔdwaneeɛ nti, asɛm a ɛdiiɛ ne atemmuo a ɛbaeɛ nyinaa no, ɔno ne deɛ nka ho bi because ɔno na ɔnni hɔ nti ɔdwaneeɛ. Ɛna nipa a ɔtɔ so mmiɛnsa a yɛbɔɔ no kwaadu no yɛ Akonta Mining company no ankasa. Nti nnipa mmiɛnsa na yɛbɔ wɔn kwaadu. Na ɛsiane sɛ na Kwame Antwi no adwaneɛ nti, ɛna ɛyɛ ɛkɔyɛɛ Wontumi ne ne company Akonta Mining no ankasa. Na charge anaa soboɔ bɛn na yɛde bɔɔ wɔn? Kwaadubɔfoɔ no de kwaadu mmaako mmaako nsia, buroni bɛka sɛ six count, na ɔde bɔɔ wɔn. Na ne nyinaa no, sɛ six count no nyinaa woboaboa ano akuakuo a, ɛba bɛyɛ soboɔ no mmienu, two offences, na yɛde bɔɔ ɛyɛ wɔn. Na first offence no, abusuafoɔ, ɛne sɛ wontumi ama ho kwan ama ɔde wadane ne concession ama obi reyɛ mu adwuma wɔ berɛ a wammɔ minister no amanneɛ. Ebio, ɔkyerɛ mu sɛ, ɛɛ, yɛma wo mining lease a, yɛma wo tumi krataa sɛ kɔ asase wei so kɔtu agudeɛ a, mmara no kyerɛ sɛ ɛyɛ exclusive right, ɛyɛ wo nko ara na yɛde ama woɔ. Wonni ho kwan sɛ wobɛyɛ dɛn? Wo nso wobɛdane bi de ama onipa foforɔ. Ɛsiane sɛ ɔman no na ɛde saa akwanya no ma wo nti, sɛ ɛkɔhia sɛ wobɛdane bi ama obi a, wontumi mfa wo pɛ, gye sɛ wokɔ ɔman no hɔ biom. In this case no, gye sɛ wokɔ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ nsase ne kwaeɛ so, wokɔ ne nkyɛn, lands minister, na wokɔsrɛ no sɛ, me concession a mode maa me yi, Adeɛ wei ne wei nti, mepɛ sɛ me nso metwa bi de ma obi. Na minista no ma wo kwan a, woatumi akɔ akɔyɛ saa adeɛ no. Kwaadubɔ ne nkɔmmɔdie no kyerɛ sɛ, owura wontumi, ɛberɛ a ɛɛ ɔno ɛɛ yɛde no kɔɔeɛ no, yɛka kyerɛ no, ɔ, yɛkɔbɔɔ no kwaadu sɛ, Ɔno Owura Wontumi ne Akonta Mining wɔn ama ho kwan ama Henry Okum akɔ Akonta Mining concession no mu a ɔrekɔyɛ adwuma a ɔnni tumi krataa. Ɛno yɛ kwaadu a ɛdi kan. Kwaadu a ɛtɔ so mmienu, yɛse wontumi boapa deliberately, ɔboapa ahwɛ ama ɛɛ obi akɔtu gold a ɛnnam mmara kwan so. Na mmara no yɛ ade a ɛmpanehye, ɛpanehye obi a wobɛyɛ illegal mining. Woyɛ illegal mining a, wofa kwan bɔne so, kwan a wofaa so tu agudeɛ no, kwan a wofaa so nyaa asase no, mmara no twe w'aso. Afei nso no, mmara no san ka bio sɛ, sɛ woyɛ w'adwene koraa sɛ Hmm, asase wei deɛ me ara me dea, yɛde ama me nti wo so me, matwa ha ama wo, wo so kɔyɛ ha, kɔdidi ha a, ɔsɛ adwene no koraa a wonyaeɛ a wode yɛ saa no, ɛno nso tia mmara no, mmara no sɔ wo mu a, ɛno wodi no nwɔnwonɔnwono. Ɛno nti, ɛɛ, kwaadu wei na wɔde bɔɔ no sɛ wama Henry Okun ɛɛ, ne adwumayɛfoɔ nkaeɛ binom, wɔakɔ asase no so a wɔnni ho kwan akɔ akɔtu agudeɛ. Na what did the prosecution have to prove? Saa nsɛm a ɔkaa yɛ nyinaa, asɛm a yɛde kɔɔ kɔɔto yi, ɛdeɛ na na ɛwɔ sɛ kwaadubɔfoɔ wɔn kɔ na wɔn de kɔdi adanseɛ. Ɛyɛ nɔkorɛ, sɛ obi bɔ ɔkwaadu a, adanseɛ no gyina ɔno a ɔbɔ ɔkwaadu no so sɛ ɔde adanseɛ bɛba abɛkyerɛ sɛ Bɔne a yɛse wayɛ no, ɛho nsunsuansoɔ nie, ɛho adanseɛ nie, ɛho adanseɛ nie. Enti ɛyɛ nɔkorɛ sɛ na ɛyɛ Attorney General ne famufoɔ no, wɔn na na ɛwɔ sɛ wɔde adanseɛ ba. Na adanseɛ no, the standard proof, the standard of proof ɛne sɛ, ɛwɔ sɛ adanseɛ no ɛyɛ beyond reasonable doubt. Afei, abusuafoɔ, deɛ ɛwɔ mu bio ɛne sɛ, na obisa sɛ, evidence bɛn, what evidence did the prosecution rely on? Prosecution no, abusuafoɔ, wɔn gyina Henry Okum adanse a obedi eti a Wontumi so. Henry Okum kyerɛ sɛ Wontumi na ɛmaa ne ho kwan sɛ ɔnkotu gold ɛwɔ asase no so, na otu gold na onya gold sika no a, wɔn de bi asiesie asase no, deɛ ɛka no land reclamation no. Afei wɔn frɛ adanseni baako, Michael Jadu Ayisi. Michael Jadu Ayisi no, ɔno na ɔyɛ supervisor, field supervisor na operation supervisor ɛwɔ hɔ ɛnom. Ɔno nso ba bɛdi adanseɛ ɛsɛ ɔne Henry Okum na ɛyɛ adwuma no na wɔn tu gold ɛwɔ hɔ ɛnom. Ade no akyie no, wɔn frɛ Minerals Commission ma wɔn ba bɛdi adanseɛ. Wɔn nso kyerɛ mu ɛsɛ krataa biara ni hɔ a ɛkyerɛ sɛ Wontumi aba abɛka sɛ ɔredane asase no bi ama nipa foforɔ. Ɛno nso wɔ hɔ. Afei apolisifoɔ nso bɛdi adanseɛ ma aban sɛ ɛyɛ ade a saa asase no so no, wɔn akye galamseyfoɔ anaa wɔn akye nkurɔfoɔ wɔ hɔ bebree pɛn, na ɛno mu koraa no, yɛakye excavator, yɛagye atuo, pumping machine, gold ɛne sika bankasa ɛne kaa, emu kaa ahodoɔ a yɛagyegyeɛ no ne nyinaa, yɛakyere bi wɔ hɔ pɛn. What was the defence? Wontumi na lɔyafoɔ nso no deɛ na wɔn kaeɛ, wɔn se Henry Okum no nyɛ wɔn na ɛmaa ne kwan. Ebio, wɔn se Henry Okum no yɛ ɔno ne n'adwuma ne sɛ ɔnkɔ reclaim asase no asɛe no, yɛankasa ɔnkɔtu gold. Nti sɛ Henry Okum no akɔtu gold na asɛm aba ho a, mmara no no ni. Nanso ne nyinaa da ankɔ ankɔsie aga ɛwɔ hɔ ɛnom. Nea ɛkɔyɛ ya ne sɛ na ɛwɔ sɛ owura Wontumi woanyɛ w'adwuma yie sɛ ɔpanin, nti wo ɛna ɛsɛ yɛde wo gyina mmara ano. Abusuafoɔ, ɛno akyie no, ansa na atemmuo no bɛba so ɛnora no, lɔya ogyina mu de ma owura Wontumi ɔyɛ n'adwene sɛ anka yɛntwe asɛmdie no nsensɛn. Ɔkɔtu mmara sɛ asɛmdie no, sɛdeɛ asi akɔ ne mmara bi a ɛgyina soɔ no, ɛne article no 130 ɛbɔ abira. Na ɔkyerɛ mu sɛ section 14(1), section 99(2)B ne nyinaa wɔ Mining Act no mu no ɛdi adanseɛ na ɛko tia sɛ article 19 11 ɛwɔ Constitution no mu. Na ɛno ɛberɛ ɔkaa saa no, aban Attorney General ɛne ne dɔm nso annye antom. Wɔn bɔto gu sɛ ɛno deɛ yɛ hurudohuradasɛm, yɛsɔ mu ɛnyɛ yie. Judge no ne Attorney General foɔ bɛyɛ adwen ɛma ɔkaa sɛ yɛsɔ mu ɛnyɛ yie, firi sɛ saa mmara no a wɔreka no, biribiara ni mmara no ho a ne nte aseɛ ɛɛden kɔpem sɛ gye sɛ yɛkɔ Supreme Court ansa na yɛate aseɛ, nti ɔgye tom a ɛnyɛ yie. Ɛna judge no ɛyɛ sɛ obɛbua asɛm no. Na nneɛma bɛn na judge no hwɛ ho ɛde bua asɛm no? How did the judge analyse the first offence? Judge no ɔkyekyɛ atemmu no mu anaa kɔn adum mmiɛnsa. Deɛ di nkan no, wɔsɛ Akonta Mining, ɔno ɛna yama ne tumi sɛ ɔntu gold ɛwɔ saa asase no so ayene, enti tumi a yɛde tu asase wɔ saa gold no so no, ɛyɛ Akonta Mining pɛ, ɔno nko ara ne dea. Nipa foforɔ biara fa saa tumi no kɔyɛ adwuma a, wayɛ mfomsoɔ. Ɛna ɔto aso biem ɛna ɔka sɛ was ministerial approval obtained? No. Ɛsiane sɛ ama saa nti no, ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ade a bibiada ntumi ankɔ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔmo kɔ, fi sɛ ɔmo antwerɛ krataa biara amfa ankɔ ankɔma ɛyɛ ɔsoafoɔ no. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, obisaa sɛ did Wontumi deal with the mining right? Wontumi mining tumi krataa yɛde ama no sɛ ɔtumi tu agudeɛ no, ɔdii so pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔdi soɔ anaa? Na ɛha no ɛna ɛyɛ na lɔyafoɔ, Wontumi alɔyafoɔ ɛɛka sɛ daabi, ɔno no deɛ wama obiara kwan. Enti sɛ obi akɔ asase no so a, saa nipa no na ɛwɔ sɛ yɛkyaagye no. Nanso judge no ne wɔn anyɛ adwene, judge no ante wɔn deɛ no ase, ɔsɛ ɛfiri sɛ Akonta Mining no, ɔno na ɛwɔ tumi sɛ ɔbɔ concession no a yɛde ama no no, ɔbɔ ho ban. Nti sɛ ɔno antumi ammɔ ho ban na obi akɔ asase no so akɔyɛ adwuma a, aban krataa mu deɛ yɛnnim obi a wakɔ so, ɛyɛ Akonta Mining no na yɛnim no. Ɛndeɛ na how did the judge determine whether wontumi authorize mining? Ɛyɛɛ dɛn na judge no hunu sɛ ɛneɛ sɛ saa deɛ a wontumi na ɛmaa kwan anaa nyɛ ɔno na ɛmaa ɛkwan? Na ɛno yɛ central question a ɛde disagreement baeɛ wɔ conversation no nyinaa mu. Ma ɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ Owura Wontumi ne Henry Okum a, Henry Okum no yɛ Wontumi akwadaa, enti Wontumi na ɔka kyerɛɛ no sɛ kɔyɛ adeɛ wei, nti ɔgye deɛ Henry Okum bɛkaeɛ no tom kyɛn deɛ Wontumi alɔyafoɔ ɛka no, ɛfiri sɛ akwadaa a wafa no adwuma, ɔntumi mfa ne pɛ nkɔyɛ biribi wɔ berɛ a womaa no kwan. Afei nso ɔsan hunu sɛ Henry Okum asɛm a ɔka no tɔ asom sɛ, Wontumi sɛ asase no baabi a asɛe no, montu gold no bi, motu a, sika a mobɛnya no, momfa nkɔsiesie saa asase no. Ɛyɛ asɛm bi a sɛbio obi ka kyerɛ wo a, ɛtɔ asom. Enti ɔno no gye di yie sɛ deɛ ɔreka no, ɛyɛ adeɛ a ɛtɔ asom nti na ɛwɔ sɛ ɔde ɛno yɛ adwuma. Abusuafoɔ, yɛmfa nkɔ, yɛmfa mmra. Ne nyinaa akyi ɛbɛwieeɛ na kɔɔto sɛ mfirinhyia aduonu wɔnkɔ na wɔnkɔ nkɔda mu. Ɛno, full judgement no aba abɔnten, wokɔ online a, ɛyɛ available, ɛmu na mekenkan yi no, wobɛtumi ɛne wɔn akɔ akɔdi, akɔkenkan bi. Well, ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔgye mmara mu nkyerɛkyerɛmu wɔ nkɔmmɔ yi ho. As usual, ɛnnɛ nso, Lawyer Eshan waba yɛn ahoma no so, yɛne no mmɔ nkɔmmɔ kakra. Lawyer mpakyɛw, good morning. Hello? Okay, I think sɛ lawyer kasa no wɔ fam paa yɛn tinti no, we will yɛbɛ raise no back on the line abi mo ma yɛbɛ sima kumaa bi na yɛnyɛ what we need to do na yɛ yɛntoto nneɛma. Yɛpɛ sɛ yɛte nsɛm no ase. We want to understand judgment na aba ɛne the subsequent NPP for press conference sɛ wɔn bɛyɛ appeal no. Sɛ wɔn yɛ sɛ wɔn kɔ akɔyɛ appeal a, yɛmmisa sɛ ɛdeɛn grounds ɛna ɛwɔ hɔ a ɛbɛtumi aboa ma wɔn appeal no ayɛ successful. Lawyer Martin Kpebu sɛ daabi, wɔn yɛ appeal no anyɛ successful because wɔn hunu anything strong a ɛwɔ hɔ, but obiara ne n'adwene. Of course, opinions are like noses, obiara wɔ ne deɛ, obiara nso deɛ fata n'anim nti no, we will go there na yɛahwɛ deɛ ɛwɔ mu. Adeɛ akyea bi a, ɛha yɛ sompa. Kae sɛ yɛn number no yɛ 0597 994 994. Ma menkɔ ahoma no so. Lawyer Eshan, good morning. Good morning, me nua. W'ani deɛ mu a. Ah, yɛte wo nka paa. Okay. Na anɔpa yi w'apom te sɛn? Oh, me ho yɛ paa. Okay. Yɛn nso yɛ ho yɛ. Wɔn gye wo so. Right. Council, ma ɛnora na yɛn nyinaa yɛtee sɛ owura chairman wontumi yɛde no kɔ afiase. Na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra subsequently nneɛma aba na yɛdeɛ yɛde sua adeɛ ɛwɔ yɛabrabɔ mu. Na wadaroma, ɛberɛ a yɛde no yɛ sentence no wie no anwummere kakra no, NPP foɔ ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu a na wɔn ka sɛ wɔn bɛkɔ appeal ɛwɔ sentence a yɛde ama no no ɛho. Wadaroma, kyerɛ yɛ mmara no emu, bɛn bɛka sɛ legal grounds bɛn ɛna sɛ sɛ wura chairman wontumi ɛwɔ sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔ appeal ɛwɔ 20 years a yɛde ama no no ho a obetumi agyina? Yo, ɛsɛ medi kan no ma address this issue about sɛ NPP foɔ sɛ ɔmo bɛkɔ appeal. Case no, NPP ɛnyɛ party ɛwɔ case no. Ɛyɛ the state versus Bernard Kwesi Akon a yɛsan frɛ no Chairman Wontumi no. Ɛno nti no, NPP foɔ deɛ sɛ amanyɔkuo no na ɔmo nipa ho aka no, ɔmo bɛtumi ataa n'akyi, ɔmo bɛtumi asupport no, ɔmo bɛtumi koraa afa lawyer fo ama no. Na mmom no, ɛnyɛ wɔn na wɔbɛkɔ appeal no. Ɛyɛ Chairman Wontumi ankasa na ɔwɔ saa akwanya no sɛ ɔbɛ appeal against ne conviction anaasɛ ne sentencing. Afei nso na worebisa sɛ ɛdeɛ bɛyɛ grounds na ɔbɛtumi agyina so de akɔ appeal. Mepakyɛw aane. Ɛhɛn, grounds no, ɛba no criminal appeal no a, titiriw no ɛsɛ sɛ wohu judgement no. Judgement no a judge no de baeɛ no, wonya record of proceedings no a, na wohu nnyinasoɔ a judge no de bu asɛm no a, ɛhɔ na wobɛtumi ahu sɛ wobɛtumi anya ground bi na wode akɔ anaa. Wɔ yɛn appeal system no, Ade a egyina so de kɔ appeal no, yɛfrɛ no error of law. Ahaa. Wobɛtumi appeal when there is error, error of law. Anaasɛ ebi a when the facts no, the judgment is against the weight of the evidence. Saa asɛm wei. Ɛno nti no, sɛ wohwɛ record of appeal na wohu sɛ Mmara no sɛdeɛ ɛsi kaeɛ no, ɛnyɛ saa na judge no ɔ apply no. Ahu? Anaasɛ wahu sɛ yɛ procedure issue bi ɛkɔɔ so a ɛyɛ error of law a, ɛno wotumi gyina so de yɛ ground of appeal. Sɛ yɛne wo kasa yi deɛ, saa adwuma no deɛ, saa adwuma no deɛ ɛyɛ judge no, sorry, ɛyɛ lɔyafoɔ no a ɛfa yɛ appeal no. Ɔmo na ɔmo bɛyɛ saa adwuma no. Ahaa. Ɛnti no ɔmo study judgement no na ɔmo hu sɛ errors bi wɔ mu, mmara no judge no wa apply no yie anaa wakyea bi anaa ebi wɔ hɔ a wa interpret no yie a, ɔmo tumi de kɔ sɛ there was an error of law. Anaasɛ mpo sɛdeɛ mate sɛ ebia ebinom adi kan ka dada na ebinom adwene yɛ ɔmo sɛ evidence no a yɛde baa court no anim no judge no anhwɛ ne nyinaa, ɛno nti no ebia wobɛtumi nso akɔ sɛ the judgment was against the weight of the evidence. Right, right. Eh, yɛda ase bebree. Afei anɔpɛ yɛnya wo deɛ eh, ma yɛnsua adeɛ kakra. Eh, ɛwɔ eh, eh, yɛka sɛ yɛkɔ appeal ɛwɔ asɛm bi mu a, yɛkɔ a sɛ na ɛsi teɛ, ɛyɛ fresh trial anaasɛ court of appeal no eh, ɛwɔ biribi a ɔbɛyɛ aka sɛ yɛkɔ yɛsan akɔdi high court n'asɛm no foforɔ yɛkɔ appeal a sɛn na ɛsi teɛ deɛ na ɛkɔ so. Yo, ɛno yɛkɔ appeal a deɛ medi kan kaeɛ no na no ɛyɛ typical outcome sɛ yɛbɛyɛ wobɛhwɛ record no wonkɔdi asɛm no foforɔ na mmom no wohwɛ record no na wa indicate sɛ there is an error of law, eh, judge no wan apply law no yie Law no ɔapply no sɛdeɛ osi kyerɛ aseɛ faeɛ no ɛnyɛ saa na ɛkyerɛ. Ɛhɛn nti ɛno yɛ error of law nti yɛnkɔdi asɛm no foforɔ. Na mmom there are limited situations a Court of Appeal no tumi refer back to the trial court for retrial. Ɛno yɛ where a ebia there have been an abuse of nipa no fundamental human rights. Ɛha ebia na ɛkwan a ɛfaa so yɛɛ trial no yɛama no anka n'asɛm anaasɛ yɛ abuse ne right wɔ kwan bi so a there has been some gross unfairness a Ayɔkɛhyin deɛ yɛfrɛ no gross miscarriage of justice no, ɛhɔ saa no ɛna judge yɛ court appellate court no bɛtumi a order a retrial in those situations. But in most of the cases no ɛnyɛ retrial, ɛyɛ record no a akɔ so wɔ high court hɔ no anaa trial court no ɛna wobɛ review na court of appeal no nso no wahwɛ na wɔdosodoso mu ara bisabisa ne ho nsɛm na wɔaba to conclusion whether or not there is an error of law anaasɛ eh, high court judge no ɛyɛ prenkyɛm. Right, right. Enti sɛ mete wo yie a, ɛwɔ sɛ wokɔ a wonya agyinasoɔ bi deɛ obroni bɛka sɛ compelling eh, grounds. Ɛnyɛ saa? Ah, ɛsɛ sɛ wonya compelling ground a ground no nso so ɛyɛ sɛ sɛ ɛyɛ error of law anaasɛ ebi a judge no wan consider evidence a ɛde ba n'anim no, ɛno no mu na wotumi gyina so ɛde akɔ appeal. Right. Nti eh, in all of this no, under what circumstance na na appeal court betumi aka sɛ high court woanyɛ w'adwuma yie nti no ma ma overturn it? When there has been an error of law, when there has been an error of law, mm-hmm. And I say if the, the evidence uh, uh, was not considered properly, and if the evidence no we are done properly, uh, I appellate court to because an appeal uh, is a rehearing. A rehearing no just officer and that's record no, appeal no so na wɔn aka sɛ ah, judge koraa wo ma wo Sompa FM. Wan consider saa asɛm wei a ɛbaa record of appeal no so, wan consider the fact sɛ ne yɛte sei yie ɛna ɛsɛ yɛte sei, wabubu w'ani gu so. Ɛnti obu n'ani gu so a, ɛno tumi yɛ ngyinasoɔ. Ɛhɛn, na nti no ɛyɛ sɛ appellate court no ɔbɛ re-assess evidence no na wama ne judgement. Ɛnyɛ saa nso na sɛ it's about error of law a, ɛɛ ɔbɛkyerɛ law no mu foforɔ. Ɛɛ ɔbɛ interpret law no yie sɛdeɛ ɔno hu sɛ ɛfata na wagyina so de abua. Ɛɛ ka hunu sɛ sɛ wokɔ appeal no nso no a, wɔn sɛ at the trial court no, ɛyɛ single judge ɛna ɔtena asɛm no so. Wokɔ court of appeal a, ɛyɛ agyagyefoɔ mmiɛnsa na ɛbɛtena asɛm no so. Agyagyefoɔ mmiɛnsa no, obiara adwene nko. Nti no, outcomes no, wotumi nya 3-1, wotumi nya 3-nil, wotumi nya ɛhɛn, ɛtumi kɔ saa. But at the end of the day no, eh, for the court of appeal no, majority decision no ɛna ɛbɛba. Right. Nti eh, mpakyɛw mennim precedence bi asi sɛ obi akɔ appeal. For example, eh, nkurɔfoɔ ɛka sɛ wontumi, ɔyɛ first time offender, nti 20 years no dɔɔso, ɛne nea ɛkeka ho. Eh, ɛbɛtumi aba sɛ ɔkɔ appeal a, na ɔrezi those issues a, yɛbɛte so ama no, anaa yɛbɛtumi aka sɛ 20 no kura so a yɛmfa bi nka wo ho. Saa saa nkɔmɔ no, ɛyɛ high court hɔ na yɛdi no. Okay. Ansa na yɛbɛ sɛntɛnse wo no, after court no aka sɛ wa convict wo no, ɔmpɛ ntɛm nka sɛ yɛ asɛntɛnse wo to mfie dodoɔ sei. Obisa, megye di sɛ saa si yɛ no a, judge no bɛbisa sɛ, sesei no, ma Sompa convict wo, FM. wo client no, so wo ne wo client no mowɔ biribi a mopɛ sɛ moka ansa na yɛde mo asotwe no, wo client no asotwe no ama no anaa? Ɛhɔ no na lawyer no bɛka. Ɛno menim sɛ ɛsi ɛno a, so ɔbɛka sɛ oh, yɛsrɛ sɛ court no ɔmma ahummɔborɔ nso mmra mu, ɛsiane sɛ aberanteɛ yi a yɛka n'asɛm yi no, ɔnnyaa aban amanneɛ da. Deɛ ɛdi kan a aba nie, nti no ɛnyɛ kɔkɔbɔ mma no na n'asotwe no mmra fam. Ebia ɔyɛ ɔyɛ warefoɔ, ɔwɔ mmɔfra a ɔhwɛ wɔn, ɛhɛn, no aleafoɔ no frɛ no alokutu, ɛhɛn, ɛyɛ anaasɛ a plea in mitigation. Wosrɛ sɛ court no ɔhu ne mmɔbɔ na n'asotwe no ma ɛnkyɛn so, ɛhɛn, nti no saa adeɛ no nyinaa kɔɔ so ɛno ara. Nti judge no took account, ɛno no yɛnyɛ no wɔ court of appeal. But wokɔ court of appeal mu a, wobɛtumi as part of wo appeal no, wobɛtumi appeali against the sentencing. Wobɛtumi aka akyerɛ court of appeal sɛ apart from conviction no, mpo sɛ ɛyɛ ampa sɛ wayɛ saa bɔne no a, wo wosrɛ sɛ sentence no yɛde maa no no, ɛdɔɔso dodo, ɛyɛ too harsh, ɛɛ ɛmfata bɔne a wayɛ no. Wohwɛ ne bɔne a wayɛ no a, asotwe no boro so dodo nti no, court of appeal nhu no mmɔbɔ na ɔnte so. Ɛno nso, wotumi ka no saa as an appeal. But ɛno ɛnyɛ necessarily plea mitigation. It's not a plea, ɛno ɛyɛ appeal. Wo appeal sɛ judge no ne sentencing no, wɔn apply ne eh, sentencing guidelines no yie, nti no court of appeal nsan nyɛ hɔ no foforɔ. Wotumi yɛ hɔ na bi a court of appeal aka sɛ okay, ɛnneɛ 20 years no makyɛ mu, mama no 10 years, anaasɛ mama no sei. Ah, Okay. ɛno nso ɛtumi kɔ. Right. Eh, nti mepakyɛw sɛ eh, ɔmo raise issue of procedure me yɛde yɛde sua adeɛ. Yɛmfa no sɛ wontumi a lɔyafoɔ raise issue biara about procedure. The next question mepɛ sɛ mebisa ne sɛ procedural error biara ɛ qualify sɛ yɛbɛ appeal anaasɛ ebi wɔ hɔ a yɛbu yɛn ani gu so? So procedural error a ɛ ɛ ɛ cause injustice? Ɛha, sɛ sɛ bi a saa deɛ ɛka no, error of law which occasions gross miscarriage of justice deɛ, court of appeal mbu n'ani gu so, ɔbɛ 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 ɔbɛhwɛ aka. Na mmom sɛ if there is a minor error, trifle bi a ɛno no ancause injustice biara a, ɛno no deɛ court no ɔmma no nyɛ asɛm. Na mmom error a ɛtumi cause injustice no deɛ, court no ɔbɛ ɔbɛhwɛ na waka ho asɛm. Right. Nti Wadaroma, yɛne wo ɛrewie eh, nkɔmmɔ yi. Eh, wohwɛ sɛdeɛ yɛ appeal system teɛ ɛwɔ yɛ man Ghana mu a, yɛn a yɛresua adeɛ anɔpa yi afiri saa nkɔmmɔdie yi mu no, deɛ na abɛka akyerɛ yɛn ansa na yɛawie? Oh, deɛ mɛka ne sɛ, yɛ justice system no ankasa no recognise sɛ there is the possibility of error. Ɛsiane sɛ judicial system no yɛ human institution. Ɛyɛ nipa na ɛde asɛm no bɛkɔ court, ɛyɛ nipa na ɔbɛtena asɛm no, ɔbɛtoa judgement. Ɛnti no mfomsoɔ tumi ba, nipa ho wɔ mfomsoɔ. Ne saa nti na system no ankasa make provision for appeal system sɛdeɛ ɛbɛyɛ a in the case where there is such an error no, there is an opportunity to correct it all the way up to the Supreme Court. Ɛno nti no, sɛ wode w'asɛm kɔ High Court anaa wode kɔ District Court anaa Circuit Court anaa at the trial court no instance no ankɔ yie amma wo a, ɛno nkyerɛ sɛ ɛno ano no. The cases are most of the time yɛfrɛ no precedent a yɛhwɛ so de di asɛm foforɔ a ɛba yi nyinaa. Ɛyɛ a na ɛyɛ Supreme Court cases. Ɛhɛn, deɛ ahoɔden wɔ mu a wotumi cite ne nyinaa Supreme Court cases. Saa foɔ no, wɔn fa aba wɔ High Court a, nka ebia yɛnnya those precedents. Ɛno nti no, ɛɛ, sɛ woakɔ court na sɛ ankɔ yie ama wo a, wowɔ akwanya sɛ wobɛkɔ Court of Appeal anaasɛ Supreme Court na wakɔ akɔhwɛ sɛ wɔn nso kyerɛ wɔn adwene wɔ asɛm no so. Ebia na ɛhɔ no ɛbɛyɛ yie. Na mmom ne nyinaa no, ayɛ a na ɛsɛ sɛ wonya very good opinion ɛfiri w'alɔyafoɔ hɔ. Ɛhɛn, wo take opinion, wɔhwɛ judgement no mu na wɔma wo view sɛ o sɛ appeal a, ebia wo chances of success te sɛn. Ɛyɛ saa no a, ebi wɔ hɔ a na appeal no bi wɔ hɔ a, ɛpɛ especially in civil matters no, na o ɛyɛ weak. Ɛyɛ saa no a, wosan san fa ho kɔbɔ ka. But in criminal appeal deɛ, ɛyɛ a na ɛka ne ho nti no wɔbɛtumi apiki no up na wɔde Okay. akɔ. Lawyer, anɔpɛ yɛda ase bebree ne nkɔmmɔdie. Yo, me nso meda ase. Abusuafoɔ, ɛne a wote yei ɛyɛ Lawyer Eshan. Eh, wama yɛahu, ɔse eh, appeal no deɛ sɛ wonya grounds a ɛmu du. Wate aseɛ, ɛbɔ kotodwam na woatumi de akɔ akɔka w'asɛm. Ne saayɔ no na ɛbɛtumi aboa wo ama biribiara akɔ so kama de ama wo. Ade akyeɛ bia, yɛgu so a yɛresom de kɔ yɛn anim ama biribiara ɛbɛtumi ayɛ kamakama wɔ ha ama yɛn. Enti yɛnhyɛ ɛno nso na anɔpa yi nso yɛntoa so wɔ ha nom. Wopɛ Ɛnnɛ Benada anɔpa yi, wopɛ nkwa tenten, pɛ nkwa a ahoɔden wɔ mu a, Good Life Herbal Mixture, aborɔfo abibiduro no, ɛyɛ abibiduro bi a nɔkwasɛm ne sɛ, sɛ wonya bi na wononom a, biribiara bɛkɔ yie. Ɛyɛ anti-aging nso. Ɛyi burning sensation firi nipadua mu, ɛma ho dwodwo wo kama, na wate nka ayera, wo liver ne kidney ho problem nyinaa, Good Life Herbal Mixture, yɛfrɛ no aborɔfo abibiduro no, ɛbɛtu aseɛ de ama wo. Wobɛnya apɔmuden nko ara. Enti tu mmirika kɔ herbal, chemical ne pharmacy biara mu ɛne wɔn nkɔtu anamɔn a ɛbɛboa. 0243 561 297, 0243 561 293 na wo ne wɔn nni ntu anammɔn a ɛbɛtumi aboa ama biribiara atumi akɔ yie kama de ama yɛn. Nti yɛnhyɛ ɛno nso. Solid Foundation Educational Complex, ɔsɛ bra bɛto fapem papa ma wo ba ne nwomasua. Sɛ w'abɔfra nya nwomasua papa a, woakyɛ no adeɛ paa. Ɛnnɛ deɛ asase nhyɛ da nni hɔ saa, kookoo nni hɔ, kwaeɛ ne ade no nyinaa asa. Enti agyapadeɛ a wobɛtumi de agya wo ba yɛ nwomasua. Nwomasua deɛ ɛwɔ ɛkuta no a, ɛkuta no afebɔɔ. Maame anaa papa wommɛ wommɛwu na abusua mmɛyere wo ba sɛ agyapadeɛ wei abusua regye. Mesrɛ wo, fa no kɔ Solid Foundation Educational Complex. Yɛwɔ akadeɛ a ɛboa adekyerɛ ne adesua, baabi a nkwadaa di agorɔ, nkwadaa nteteɛ, nimdeɛ ahodoɔ a yɛde ma wɔn, Yɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ yɛnante, yɛsiesie yɛn ho, yɛkasa badwam, yɛdi dwumadie bebree bi te sɛ Carols Night, Cultural Day, ɛna Graduation Day. Yɛwɔ bus nso a yɛde fa nkwadaa yi baabi a wɔwɔ biara de wɔn kɔ sukuu. Yɛwɔ canteen papapa, ɛmu aduane dɛdɛɛdɛ. Nkwadaa didi anɔpa ne awia ansa na wɔapɔn aba fie. Yɛgu so a yɛgye adesuafoɔ, yɛgye firi crèche de kɔsi Ɛyɛ JHS 3. Wobɛtumi de w'abɔfra aba adesua. Yɛwɔ Techiman Sunya kwan so, Jerusalem, 0547 632834 na wo ne wɔn ntu anamɔn a ɛbɛtumi aboa ama biribi ayɛ kamakama na afei nhyehyɛeɛ nyinaa atumi akɔ so ama biribiara ayɛ dwoodwoo de ama yɛn. Yɛbɛkɔ ahoma no so biom. na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ ama biribi ayɛ kama eh, na yɛadi nkɔmmɔ. Ma yɛnkɔ ɛnɛ nso, yɛkɔ Professor Nsia Gyaban hɔ ɛnom. Na ɔyɛ obi a ɔyɛ educationist, ɛba nwomasua a wabɔ be wɔ mu, wakuta sukuu. Akɛseɛ bebree wɔ ɔman yi mu, na yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ kakra mfa nsɛm yi ho. Me wura Professor Nsia Gyabaa, good morning. Ok, ɔne deɛ no nya ntoo mu a, yɛ, yɛ, yɛnhwɛ na yɛn connect no. Mepakyɛw, ok, yɛnkɔ waba ahoma no so. Me wura Professor Nsia Gyabaa, good morning. Good morning. Na anɔpa yi w'ani deɛ mu apɔ mu ɛ? Sompa FM. Right. Ɔpani, yɛda ase anɔpa yi. Ɛnora yɛne wo pagyaa nkɔmmɔ bi a na yɛredie. Na yɛrehwɛ ɛɛ kwan a mmabunu bɛfa so anya nnwuma ayɛ wɔ yɛ man yi mu. Nkɔmmɔdidie no ara, baabi a yɛde bɛduruiɛ no ara na ɛho ahia sɛ yɛsan toa so. Ɛnora wokyerɛkyerɛɛ nneɛma a aban de n'ahoɔden kɔ so a yɛkuayɛ ne mfididwuma ne nea ɛkeka ho yi. Yɛrebisa bio wɔ anɔpa yi sɛ, Wadaroma, yɛ, yɛ, yɛn nwomasua, ne nhyehyɛeɛ ne ne fapem sɛdeɛ ɛteɛ wɔ man Ghana mu no, ɛka ho bebree anaa ɛka ho bi na mmabunu bebree wie sukuu a wɔnnya adwuma nyɛ anaa? Yeah, nokorɛ. Sɛnea kwan a yɛfa so de kyerɛ mmɔfra no adeɛ no, ɛma akwadaa no tumi nya nimdeɛ sɛ Obesua adeɛ a egu ne tirim nko ara. Ɛba sɛ ɔde ne nsa reyɛ adwuma a, ɛno no na ato sini. Efisɛ sɛ wokyerɛ akwadaa sɛ ebia Agric na wokyerɛ no anaasɛ kuayɛ na wokyerɛ no, na wode no tena dɛm na wokyerɛ no sɛ kuafo reyɛ adwuma a, ɔde sekan dɔ. Owie a, ɔde sekan no dua, na sɛ wamfa sekan no bi anhyɛ ne nsam amma wamfa anyɛ practice anaasɛ wansua sɛnea ɛyɛ no a, obenya adeɛ no agu ne tirim, nimdeɛ no bɛkɔ ne tirim. Nanso ɛkɔ sɛ ɔrekɔ akɔyɛ adwuma no wɔ actual ground a, anaasɛ ɔde nimdeɛ no bɛyɛ adwuma a, ɛyɛ a na ɛho tɔ sini. Sɛ wokyerɛ obi sɛnea ɔbɛyɛ mason a, na woka kyerɛ no sɛ yɛde brɔko na esi dan Yɛde cement na yɛ mix yɛ mixe ayi anwea no na yɛde asi dan no. Na sɛ woamma akwadaa no amfa bi anyɛ amma no anhu amfa ɔno ara nsa ansɔ trowi no mu koraa sɛ ɔde reyɛ adwuma a, ɔnni wode ayi owie sukuu no koraa no a, ɔnhu sɛnea yɛsi dan no. Nimdeɛ no wɔ ne tirim, nanso ɛba sɛ ɔde reyɛ adwuma wɔ fam a, Ontumi nyɛ ma ɛnyɛ yie. Na saa na sukuu seesei sɛnea yɛyɛ no teɛ. Abɔfra no wɔ nimdeɛ wɔ nneɛma bebree ho, nanso ɔkɔ wogyaa ɔno nko ara sɛ ɔnkɔ na ɔmfa nimdeɛ no mfa nyɛ adwuma a, ontumi mfa nyɛ adwuma. Na ne nyinaa ne fapem ne sɛ, yɛ sukuu no a yɛwɔ no, saa akadeɛ a yɛde bɛyɛ practicals anaasɛ yɛde bɛkɔ akɔ akɔyɛ adwuma wɔ fam ama akwadaa no ahu sɛ seesei nimdeɛ no a ɛwɔ me tirim no, mede reyɛ adwuma no. Saa akadeɛ no, ebi nni hɔ. Efisɛ sɛ wo train, wo traini obi sɛ ɔmmɛyɛ mason, na sɛ woamma no trowel, woamma no pickaxe a ɔde bɛtu fam, na wa, na sɛ wogyaa nimdeɛ no ma ɛyɛ nea ɛwɔ ne tirim nko ara a, na sukuu no a ɔkɔeɛ no, mfasoɔ biara amma so, ɛfiri sɛ ɔbɛnya nimdeɛ no agu ne tirim, nanso ɛba sɛ ɔde ne nsa reyɛ adwuma a, ɛhɔ no na ato sini. Saa na sukuu asɛm no teɛ. Okay. Nti, me wura, ɛndeɛ ɛbaa ne sɛn? Sɛ yɛnim sɛ akwadaa no, ɛyɛ sɛ yɛkɔsua adeɛ no agu ne ti mu a, ɛwɔ sɛ ɔnya akadeɛ so a ɔde ne nsa bɛyɛ. Ɛ, ɛbaa no sɛn na bɛpem saa berɛ yi, nea yɛresua agu yɛn tirim no deɛ yɛtumi yɛ, na nea yɛde yɛn nsa bɛkɔ akɔyɛ ahwɛ no, yɛnni ho akadeɛ? De, hefa na yɛtɔɔ sini? Mpɛn pii no, aban no nhyehyɛe no, ɛ, ɛyɛ a ɛtɔ sini. Ɛ, aban nhyehyɛe a wɔde hyehyɛ sukuu nneɛma no, ɛtɔ sini. Nea ɛyɛ ne sɛ, aban abuebue sukuu no sɛ baabiara, ɔman bi ayi kuro biara so sukuu no wɔ hɔ. Ɛɛ aban ɛrehyehyɛ ne sikasɛm a, ɛyɛ akadeɛ a nka ɔde bɛhyɛ mu a akwadaa no bɛtumi de ne nsa ayɛ adwuma no, ɛno ɛni hɔ. Sɛ na sɛ wohwɛ TV a, wotaa hwɛ TV a, wobɛhu sɛ sɛ wɔn yi Chinafoɔ nkwadaa no a, wobɛhwɛ na wɔn te dan bi mu na yɛama wɔn ɛɛ Sɛ TV na wosua a, anaasɛ watch na wosua a, na aban. Aban no ama wɔn watch no bi na wɔatutu na wɔasan ahyehyɛ. Wɔyɛ saa na sɛ wɔkɔ so yɛ saa a, ɛnam sɛ wɔwɔ saa nneɛma no bi a wɔtumi tutu sɛe no na wɔsan hyehyɛ no nti, ɛma wɔnya nimdeɛ. Yɛn nso yɛ deɛ yɛkɔ a yɛ deɛ no ne sɛ, tikyani no bɛgyina hɔ na waka akyerɛ wo sɛ wɔɔkye no yɛsua biribi sei, ɛɛ wei ka ho, wode wei ka ho a ɛna ɛtumi ɛyɛ sei. Na wobɛwie no, akwadaa no anya saa nimdeɛ no, nanso so wode adeɛ no ma no a, ɛnam sɛ ɔnhuu bi da na ɔmfaa ne nsa nsɔɔ mu nyɛɛ bi da nti no, na ɔntumi nyɛ. Yɛmfa no sɛ seesei university bi, yɛ Ghana university mpo, ebinom wɔ hɔnom a wɔsua sɛnea yɛyɛ aeroplane, sɛ ka aeroplane. Seesei a mprempren a merekasa yi, ebinom wɔ hɔ a wɔwɔ university no a wɔsua nneɛma sɛnea wɔbɛsi aka aeroplane, sɛnea wɔbɛsi atutu aeroplane, sɛnea yɛbɛhyehyɛ no. Nanso Ghana aeroplane koraa baako koraa nni hɔ, nea ɛfa nnipa koraa yɛnni bi. Enti sɛ wosua adeɛ no a, wobɛwie no wobɛhunu nimdeɛ, wobɛnya nimdeɛ no ahu sɛ ebia aeroplane no sei na ɛtu, sei na ɛla ɛkɔsi, ɛwɔ sɛ woka wei, wosɔ wei mu, sɔ wei mu na woatumi aka ama ayɛ yie. Na ɛnam sɛ ebi nni hɔ a yɛde bɛtrae no anaasɛ ɛbɛma no atena ho ahwɛ na yɛde atɛst no nti no, nimdeɛ no wɔ ne tirim kwa. Nanso so wode ma aeroplane no ma no a, ontumi nka. Right. Nti, me wura, sɛ yɛpɛ sɛ yɛdane nneɛma ani a, hwan na wo nsusuiɛ mu no, yɛde nhyehyɛɛ, eh, nwomasua ho nhyehyɛɛ hyɛ ne nsa a, obetumi aboa ma yɛanya nea yɛresua agu yɛn tim na yɛasan anya ɛho akadeɛ no? Firi sɛ aban ahodoɔ ayɛ ara nea ɛteɛ ara na ɛteɛ. Megye sɛ education no aban ne amanfoɔ nkitahodie no nsi pi, ɛnsi ɛnsi yie. Ɛfiri sɛ nnwuma bebree wɔ hɔnom a seesei ankorankorɛ na abue. Aban no agye nneɛma no nyinaa ato ɔno nko ara ne tiri so sɛ ɔno na ɛyɛ. Nanso ne sikasɛm ne ne nhyehyɛe no nsi pi. Enti wobɛhwɛ no, aban no wɔ tirimpɔ pa sɛ ɔbɛyɛ ama nkwadaa no anya nimdeɛ a ɛkɔ soro. Nanso ne sikasɛm susua. Enti aban no nsɔ ankorankorɛ dwumadi a wɔreyɛ no, ɔnsɔ wɔn asene, na aban no mmoa wɔn na wɔn nso so ne sukuufoɔ no nni nsawɔsoɔ. Na sɛ ɛba saa a, ɛbɛtumi aboa ama aban nhyehyɛɛ a ɔnni sika a ɔbɛtɔ saa mfidie no ama nkurɔfoɔ no, ɛbɛtumi aboa ama saa gap no yɛ close no anaasɛ sintɔ no yɛatumi asɔ ano. Ɛfiri sɛ sɛ yɛhwɛ ayi papa yi a na Safo Kantanka a na ɔyɛ kaa yi. Ɛha yɛwɔ department bebree wɔ universities ne technical schools no a ebinom sua mechanic anaasɛ sɛnea yɛhyehyɛ kaa engine ne nneɛma nneɛma. Ɛwɔ sɛ aban ne saa nnwuma no a ɛwɔ hɔ, Kowus Motors ne saa nneɛma nneɛma a ɛwɔ hɔ no, wɔne wɔn di nsawɔsoɔ, nkitahodie kɛseɛ ba wɔn ntam. Na sukuufoɔ no, wɔma kwan a akwanma no, aban no sponsor wɔn na wɔkɔ saa companies no mu, nnwuma, wɔn a wɔyɛ nnwuma companies no mu, na nkwadaa no, saa nimdeɛ no wɔkɔnya firi saa companies a meka ho asɛm yi mu. Na ansa na ɛbɛba saa no, na ɛwɔ sɛ aban nso so boa saa ankorankoro dwumadie no, ɛfiri sɛ sɛ me me na mabɛbue me company na sɛ wopɛ sɛ nkwadaa no ba bɛsua nyansa bi firi me company no mu, na sɛ wo nso woansɔ m'asene a, mennya ahomkeka sɛ bɛma nkwadaa no aba. Wɔn bɛbɛɛ koraa bi a wɔbɛsɛe me mfidie a mede yɛ adwuma no bi, wɔyɛ practice, ebi a na wɔasɛe no. Na sɛ aban no annye ne ho ansi hɔ sɛ ɛba na sɛ kyima bi ka m'afidie no a, aban bɛsɔ me sisi ama mayɛ no yie a, ɛnneɛ na akyerɛ sɛ wɔn nso wɔmma saa kwan akwanya no mmɛtɔ nkwadaa no so. Enti aban ne nnwumafoɔ, nnwuma nketenkete a ɛwɔ akuro no mu ne ɔman mu no, wɔnni nsawɔsoɔ kɛseɛ na aban no nsɔ wɔn asene. Merekasa yi, aban nso so mmaa ne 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 n'aba na na n'akwan mu na ɔno nso ntɔ mfidie no bi mmra na ɔn ɔntintim suapɔn a wɔbɛkyerɛ saa mfidie adwuma no wɔ man yi mu. Na yɛn nhyehyɛe a yɛayɛ no nyinaa no, ɛmmoa ɛfiri sɛ. Yɛyɛ a yɛmfa practice anaasɛ nsaanodwuma no nka ho. Yɛn schools no nea yɛ yɛde yɛn ani ato so no sɛ akwadaa no bɛsua adeɛ na ɔbɛka borɔfo a ɛho te te sɛ buroni kasa. Wokɔ buroni kurom koraa no a, borɔfo no ankasa no, wɔn kurom kasa no, ɛnyɛ adeɛ a ɛno na wɔn pɛ sɛ ehu sɛ wei onim borɔfo ka. Ba nsaanodwuma no na ɛyɛ adeɛ a ehia wɔn. Enti sɛ yɛhwɛ ɔman no nea ehia yɛn a, aban mfa sika nkɔhyɛ saa ɛɛ fa no a ehia yɛn yɛn mpuntuo dwuma no, ɛno na ehia sɛ aban de sika hyɛ mu. Na wɔn a yɛkɔ sukuu no nso so, yɛntew dodoɔ no ara a ɛkɔsua adeɛ a yɛde yɛn tiri ne yɛn yɛn ano na ɛkasa no, na yɛmfa sika putuo no yɛmfa nkɔhyɛ nsaanodwuma mu. Na yɛyɛ no saa a, ɛno na ɛbɛboa. Ɛfiri sɛ seesei Ghana yɛwɔ yi, memfa no sɛ yɛn adwuma kɛseɛ pa ara ne kuayɛ. Kuayɛ no, yɛnya, yɛdua nnuaba no a, ɛwɔ sɛ yɛtumi de mfidie yɛ ho adwuma sɛnea ɛbɛyɛ na yɛde nneɛma no bi bɛkɔ stores koraa na amanfoɔ atumi atɔ. Na sɛ yɛni saa mfidie no a, ɛbɛboa ama yɛ, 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 yɛastɔɔ anaasɛ yɛapreserve, buroni bɛka, sɛ yɛbɛtumi ayɛ ama nneɛma no a afudie no a yɛdua no, yɛbɛtumi ama akyɛ sɛdeɛ tɛm biara wosua bi a wobɛnya. Na sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔfa yɛbaeɛ a nansa woanni a na sɛ asɛe a, na ɛbɛma ahokyerɛ aba amanfoɔ so. Ɛno ka ho bi na hia atɔ ɔman yi ɛyi. Nti yɛmmɔ mmɔden ara sɛ mfididwuma no a ne nneɛma a yɛde yɛn nsa yɛ no ɛbɛyɛ yɛn priority anaasɛ adehiade asen sɛ yɛbɛsua borɔfo na yɛatumi akasa te sɛ sɛbe oko ako ɛka ɛka borɔfo. Right. Ɔpani, deɛ ɛdi awieeɛ a me ne wo yɛ yɛ yɛde ɛresi. Yɛn yɛn yɛnhwɛ ne sei. Yɛn man Ghana mu adeɛ baako a mahyɛ da atena ase a na mayɛ, ɛnyɛ official nhwehwɛmu deɛ a mayɛ deɛ, but yɛ fie ne yɛn ntamu no, sɛ woredi nkɔmmɔ a, ɔbaatan bi awie sukuu a, te sɛ deɛ wokaa yei, ɔbɛnya anka ne ba ɛ ɛ ano borɔfo wese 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 wese. Ɛba no nsaanodwuma no, ayɛ sɛ yɛbu no abɔnfiaa. Ayɛ sɛ yɛfa no sɛ wo a wonnim sɛbe nwoma, wo na wokɔ nsaanodwuma adesua mu. Eh, mpakyɛw, wa, wo nso woayɛ saa observation no bi wɔ yɛn man yi mu? Eh, ɛno no, eh, ɛyɛ nokorɛ. Sɛ wokɔ sɛbe nkura, nkuro nketewa no koraa mu a, akwadaa a ɔka borɔfo no, ɛyɛ a na yɛbɔ yɛn nsam ma no. Na akwadaa a ɔno nso tumi de ne nsa ano yɛ adwuma nketenkete, wobɛhwɛ na kapentani na ɔbobɔ nneɛma no, ɛyɛ a na yɛmmu. Nanso so sɛ aban no de sika kyɛ mu na sɛ ɛɛ ɔboa nnwuma, nsaanodwuma no a ɛrekɔ yɛn anim no, akwadaa no a ɔde ne nsa ahyɛ ɛɛ ɛɛ practical mu no, ɔbɛba abɛdi yie wɔ community no mu. Wobɛhwɛ na wɔn nɛ Ghana wowɔ sika a ɛna yɛ sɔɔ soro. Wowɔ ha enti sɛ saa nkurɔfoɔ no wɔn nya nimdeɛ no na wɔn yɛ adwuma yɛ a, wobɛhu sɛ akyire akyire no wɔn na ɛbɛyɛ nnipa a wɔn bɛdi yie because owie school no a wɔn bɛnya adwuma ayɛ, wɔbɛnya akatua, enti wɔn bɛba abɛdi yie wɔ nkuro no mu. Na sɛ wɔn hu sɛ nsaanodwuma no tumi ma nnipa di yie, owie sukuu a wɔnya adwuma yɛ, na ne ba no a ɔno te borɔfo te sɛ ako na sɛ owie sukuu no wannya adwuma anyɛ a, adwene bɛdane akɔ akɔgyina nnwuma ɛɛ nnwuma a yɛde yɛn nsa yɛ no so. Right. Nti over time no, mmerɛ bi akyi no, ɛɛ bɛma amanfoɔ adwene asesa. Right. Efisɛ obi a ɔno de ne nsa yɛ adwuma no, owie sukuu no, wanya adwuma bi reyɛ, ɔno ankasa asɛte up ne business anaa company bi afa no. Enti ɔnyɛ burden mma abusuafoɔ bio. Obi a ɔde no kɔɔ sukuu no nso a ɔkɔsua aborɔfo a ɔnnim ne nsa, ɔnni nsaadwuma biara no, ɔwieɛ no, ɔnenam abɔnten a ɔnnya adwuma nyɛ. Right. Nti over time no, y'adwene bɛba so sɛ wɔn a wɔde wɔn nsa yɛ adwuma no, ɛno na ɛde sika ba fie. Okay. Na sɛ sika ba fie nso na nipa no di yie a, ɛno na wonya social yɛ yɛ yɛbu no wɔ kuro no mu. Enti gradually gradually no, sɛ aban de ne nsa ɛde sika kɔhyɛ nnwuma nsaano dwuma mu a, ɛno even ɛno ankasa. Ɛbɛba Deɛ abɛkyerɛ waguo no, amanfoɔ ɛno ara na wotwa. ama wɔahu Sompa, sɛ sompa, nea sompa. adeɛ a yɛde yɛn nsa yɛ no, Sompa ɛyɛ sen FM. sɛnea yɛbɛsua adeɛ na yɛaka Borɔfo a mfasoɔ biara nni so. Yɛda ase ɔpanin ne wo nimdeɛ a wode ama yɛn nkɔmmɔdi anɔpa yi. Meda mo ase. Right. Abusua, nne a wotee yɛ yi yɛ yɛwura Professor Nsia Gyabaa, ɔno na yɛtee ne nka yi, na ɔse nsaanodwuma yɛ. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛni nkɔmmɔ. Yɛwura Charles Addo Dokyi Yaw, ɔyɛ NPP Youth Organiser, Bono East Region. Yɛne no nkɔ na yɛnkɔtwe nkɔmmɔ kakra wɔ hɔ nom na yɛnhwɛ nkɔmmɔ no. Ade akyeɛ bia, adekyeɛ bia no mu nsɛm nti no, anɔpa yi yɛgu so a yɛresom de kɔ yɛn anim. Ade kakra nkakra ha na anɔpa yi yɛrekaakae wo sɛ, Nyame yɛ adom a, adekyeɛ fiada ɛreba yi, yɛbɛkɔ akɔgye nimdeɛ awia nnɔnmiɛnsa kɔpem nnɔnsia, Memeneda anɔpa nnɔnkono kɔpem ɛyɛ nnɔnum. Ɛbɛba so wɔ Jauko Community Day Senior High School no mu hɔ ara, Wada Roma, ɛyɛ World for Christ Theological College. Ɔse bɛsua adeɛ, bɔ be wɔ Nyame dwuma mu na afei nya abodin a saa abodin no ɛbɛtumi aboa ama biribiara atumi akɔ nkan. Enti no yɛnhyɛ ɛno nso na biribiara nkɔ so. Ok, yɛwura eh, Engineer Charles Addo Yaw Dochi. Ɔyɛ CEO, Kadi Group of Companies, ɛna ɔyɛ Bono East Regional Youth Organiser de ma NPP. Yɛne no nkɔtwe nkɔmmɔ kakra. Engineer, good morning. Good morning, me nua. Na anɔpa yi w'apom te sɛn? Oh, ɔbɔ adeɛ adaworoma, biribiara bɔkɔɔ agya, anyɛ deɛ n'ano yɛkɔfa bɛsoa yɛ kum yi a, yɛhurahura yɛ yi deɛ anka biribiara ayɛ bɔkɔɔ. Ayoo. Yɛda ase. Anɔpa yi, eh, yɛ, yɛbɔ nkɔmmɔ kakra. Asɛm a asie Owura Bernard Antwi Boasiako. Ɔyɛ nipa baako a Ghana politics mu, eh, both NPP, NDC nyinaa ɔma nipa bebree ani gye. Nipa bebree pɛ n'asɛm. Nnora nea ɛtoo no, ama nipa bebree aboto. Na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ na yɛhwɛ mo nso. Eh, wo kuo NPP a woyɛ mmabunu eh, dɔmfrɛfoɔ de ma Bono Apueeɛ yi no, asɛm no wotee ne sɛn na eh, wosɔ mu sɛn? Ok, me nua, eh, mɛkyea wo bio na makyea wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Right. Na makyea ɛnɛ mpanyinfoɔ a yɛtie saa afidi kɛseɛ yi. Menim sɛ mokɔ akyiri paa. Mekyea obi biara anɔpa yi. Wotie yɛn. Ah, me nua. Yes, sir. Ghana eh, amanyɔsɛm no, anaa Ghana man no kyekyerɛ no, ɛkɔ akɔyi hu kakra ama yɛn. Ɛyɛ, ɛyɛ ayɛ hu kakra ama yɛn. Baabi a sisi a no, yɛde ne nam no, ɛhɔ ɛtoro. Me ara, mefiri Ampoma, nti me deɛ mɛfrɛ yɛwura John Dramani Mahama Akonta. Right. Mɛsrɛ no sɛ decisions bi wɔ hɔ nom a ɔbɛ take a anka ɔmo nhwɛ na ɔmo nhwɛ nkyiri mma. Precedent bi a yɛ set no to me no mehu sɛ ɛmmoa yɛn nti ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛn yɛhwɛ no yie. Yɛn NPP foɔ deɛ neɛ yɛyɛ deɛ yɛgye tom pefee sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm nti na ɔmo ayɛ dɛn ɔmo akye yɛn nua panyini, yɛn papa a wontumi ayɛ dɛn ato mu. Ɛyɛ amanyɔsɛm tira because yɛn nyinaa yɛte kurodua wei mu, Kwaku Boaen, Kwaku Boaen, Kwaku Boaen, NDC Kwaku Boaen, yɛn nyinaa yɛni mu. Galamsey a wɔyɛ wɔ kurodua wei mu, yɛn nyinaa yɛni mu. Ɔyɛ ɔyɛ dɛn? Yɛ yɛnim ɔyɛ galamsey wɔ he fa? Ɔyɛ ga oh yeah during campaign time ɔno ara na ɛkɔɔ galamsey site. Ɛna ɔkɔ twitwaa videos ne pictures ɔmo ba adwuma a ɔmo yɛ no no adwuma a ɔmo bɛyɛ no no and recently yaa ɔmo national organizer pictures ɛba abɔnten a na galamsey ɛna na ɔno bɔ ho ban sɛ ɔmo nyɛ dɛn ɔmo nyɛ ɛho adwuma. Me ne wo kasa seesei yi a yɛkasa yi galamsey ɛɛkɔ so wɔ wiase afanaa nyinaa sorry Ghana afanaa nyinaa. Yɛwura John Dramani Mahama Sɛ wosɛ ewura wontumi, ɛyɛ galamsey nti ɛna wode no akɔ deɛ a, ɛneɛ wowɔ adwuma yɛ paa. Right. Because ɛnora ɛna wofaa yɛn ankasa yɛn nua Colonel Boa ɛma no bɛdaa Namos ano sɛ ɔnhwɛ. na ɔnkyekye galamseyfoɔ. Ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, wapam yɛn nua Ken Ɔboa afiri hɔnom because sɛ galamsey ne ko no agye ne nsam. Agye ne nsam. Enti wo, woba aban mu yi, galamsey ɛrekɔ so bebree. Na ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ ɛnnɛ ɛna sɛbesɛbe tumi no yɛ dɛn? Ɛkura wo. Ɛna wode yɛ deɛ wopɛ. The same thing ɛna ɔkyena NPP bɛba a yɛbɛhu sɛ afoforɔfoɔ bi reyɛ dɛn? Ɛreyɛ mmara no a yɛde dii Chairman Wontumi no, saa mmara no nso so bɛyɛ dɛn? Ɛbɛdi saa nkorɔfoɔ no. Ɛno nti na meka sɛ ɔresɛte precedent bi a yɛanhwɛ no yie a ɔkyena yɛn nyinaa yɛte fie baako mu nso na yɛnyɛ dɛn? Yɛnkɔ mu. Nti yɛn wura Yakonta John Dramani Mahama, Yɛbɛsrɛ no decisions bi wɔ hɔ nom a Okay. ɔnhwɛ na ɔnyɛ den. Na we wei no adɛn na mo place eh, if you like uh, the blame no ɛwɔ the doorstep of pre, eh, president eh, yɛkye nipa no yɛ prosecute no through eh, Sompa lawful FM. ɛyɛ court eh, emu nti adɛn na wode blame no ɛma eh, president. Yɛ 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 wura president ɛna yɛ the presiding ɛ ɔ preside tumi ne nyinaa ɛhyɛ ne nsa. Right. Me madi kan akyerɛ wo sɛ ɛ abobɔ mpanyinfoɔ bi din a ɛnɛ me ne wo kasa yi ɔmo yɛ dɛn ɔmo yɛ involved. Me yɛ sure sɛ ɔkyena sɛ tumi no ɛba bɛhyɛ yɛ wura Doctor Alhaji Mahmudu Bawumia nsa a na sɛ ɔka sɛ ɔkɔ no the same way a ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ ɛnkɔ nkɔboa Ghana man no. Okay. Nti yɛbɛsrɛ, yɛwɔ nnoɔma bebree ɛwɔ hɔ nom a sɛbesɛbe yɛayɛ ɛwɔ aban mu a ankɔ yie a yɛbaayɛ no yɛtena ase hu sɛ sɛbesɛbe wei yɛyɛɛ ankɔ yie, next time ɛnni kwan sɛ yɛyɛ dɛn yɛyɛ bi, punishment no is too much. Ɛyɛ Okay, too me me much. me misa wo sɛ punishment no na ɛyɛ too much anaasɛ nipa no ɛɛ wayɛ mfomsoɔ no na mfomsoɔ so deɛ ɔyɛ a ɛsɛ sɛ yɛ punish o sɛ sɛ mu deɛ wɔ na ɛyɛ NPP foɔ mo Ɛyɛ haw ɛyɛ paa. ɛyɛ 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 nneɛma mmienu. Mhm. Me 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 obiara ni hɔnom a ɔso kyɛn mmara. Right. Obiara ni hɔnom a ɔso kyɛn mmara. Mhm. Sɛ mmara no di wo a na adi wo. Right. But ɛ ɛ ɛdi time bi a Baabi a yɛwɔ no, yɛhwɛ na yɛhu na yɛ sɛ yɛbɛsiesie a na yɛayɛ dɛn? Yɛasiesie. Punishment no, sɛ ɛwɔ sɛ yɛte so a na yɛayɛ dɛn? Yɛate so. Yɛn nyinaa yɛwɔ kuro dua wei mu. Alfred Wayomi nsɛnsɛm a ɛbaeɛ. Yɛwɔ kuro, ɛyɛ, no, ɛyɛ bebree, ɛyɛ bebree. Nti yɛmfa no sɛ Chairman wontumi deɛ yi, Ɛɛ NPP mogye tom sɛ charge no a yɛde too no so no wayɛ anaa ɔnyɛɛyɛ? Asotwee no a yɛde ama no no ɛboro charge no so anaa ɛmmoro so? Ɛɛ in fact ɛɛ court pro ɛɛ proceedings no menni bi, mennya nkan bi, Okay. menni mu but ɛɛ deɛ me meka ne sɛ now Ɛyɛ president bi na yɛ papa no asɛte. Nti mo mediafoɔ a ɛnɛ mowɔ hɔ nom ɛnnɛ a yɛrekasa yi, mobɛba, mobɛyɛ adansedie ama yɛn. Sɛdeɛ nantwie, nantwie, nantwie ne dua anka ne so no, saa ara na kɔmfoɔ nso so ɛnyɛ dɛn? Ɛnka ne nsam. Ɔkyena ɛba na sɛ mmara no a yɛde adi wontumi ɛnnɛ no, yɛde di afoforɔfoɔ a, ɛnni kwan sɛ yɛka no sɛ na anka yɛn expect from yɛwura Doctor Alhaji Mahmood Mahmood Bawumia Bawumia hɔ, alright. Ɛna ɛwɔ sɛ moyɛ dɛn? Mo yɛ adansedie yɛ dɛn ɛde ma yɛn? Okay. And ɛyɛ deɛ nyaa saa asotweɛ no ebi bɛkɔ ama Ghana afoforɔfoɔ a ɔmo nso so yɛ bi. Ɛndeɛ nka that time yɛn nyinaa yɛbɛgyae sɛ NPP party ɛnyɛ dɛn yɛnsom bio because NPP party ɛyɛ hmm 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 hmm. Me me meda ase. Ɛɛ Wo na woyɛ NPP youth organiser de ma Bono East region. Yɛawie Kyama wontumi deɛ yi no, briefly, yɛsɛ wo san aba biom na in, in, in 60 seconds, adɛn nti a wogye di sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛn, yɛto aba de ma wo biom sɛ youth organiser? Ok, me nua, mɛsan ada wo ase bio. Ah, sɛdeɛ wɔkaeɛ no, meyɛ regional youth organiser. Me ba me kɔ various constituencies kɔ hyɛ ɔmo bɔ last four years me kɔ na me campaign message na ɛyɛ nnoɔma mmiɛnsa me ba ne ɔmo aba abɛyɛ adwuma ɔmo various constituencies mɛ resource me youth wing no na afei nso so mama ɔmo resources ayɛ den akɔ akɔ akɔyɛ adwuma movable resources akɔ akɔyɛ adwuma me ne wo kasa yi sɛ wohwɛ region no mu a. The whole constituencies me tɔɔ motos ma me youth organiser biara. Matumi fulfille that promises no. Yɛyɛ research ehu sɛ yɛ hanom farming input na ehia. Metumi supply bi ma all the youth organisers. Me ne wo kasa seesei Kadi group of company yɛ produce sanitary pad. Okay. World Sanitary Pad Day 2024. Techiman South a yɛwɔ a merekasa yi nnɛ yi, Techiman South mede 3,000 sanitary pad na ɛbaeɛ. Wokɔ Nkoranza South a mede 3,000 sanitary pad na ɛkɔeɛ. Wokɔ Kintampo South a mede 3, all the constituencies, all the constituencies meyɛɛ dɛn? Mede kɔeɛ. Wohwɛ wohwɛ mmabunu anaa youths no a medi wɔn anim no a, mostly yɛn ani gye ho paa yɛ football games. Sɛ wobisa anaa wohwɛ all the constituencies yi a, metɔɔ jerseys ne footballs yɛɛ dɛn ɛkɔ kɔmaa wɔn, me resource wɔn yie. And there is no constituency a mankɔ ankɔdi mankɔ ankɔdi days like 5 days. Ɛsɛ bia na mekɔ a na me visite communities, not less than 10 communities. Nti mehu sɛ deɛ meka sɛ meba bɛyɛ ma meba bɛyɛ ama party no, metumi yɛɛyɛ a sɛde ahoɔden ne yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom bio a mepɛ sɛ yɛnyɛ dɛn yɛnyɛ yɛnkɔ so a ɛmmoa NPP party. Nti sɛ wobisa me a, in all no, ɛyɛ political power ɛna yɛyɛ dɛn yɛhwehwɛ. Yɛba sɛ yɛba bɛhwehwɛ ankɔ yi anyɛ dɛn amfa ama yɛn ahoɔden no wɔ hɔ nom. Ɛna me no wo kɛsɛ yɛwɔ opposition, yɛhia nkurɔfoɔ a wɔyɛ resourceful, nkurɔfoɔ a wɔbɛtumi aboa party no. Yɛhia ba bɛgye party no afiri NDC foɔ nsam because ɛnna me no ka sɛ NDC foɔ ɛsɛe party man no. Sɛ yɛntumi ammoa antumi angye party yi ansi hɔ nom 2028 a, me nuanom mmaa, me nuanom mmarima a ɛnɛ me no wo kɛsɛ ahokyerɛ ama mmaayaa ayɛ mmerewafoɔ, the same thing na ama mmeranteɛ nso so ayɛ dɛn ayɛ nkɔkorafoɔ. Sɛbi mmeranteɛ no, sɛ ɔhwɛ research a ɛkɔ so siesie yɛ a, most of them aduru ho mpanyin fi so sɛ ɔmbɛware, adwuma a ɔmo nya nyɛ nti ɔmo ntumi nyɛ dɛn ɛnware. Meda ase, Nyame nhyira wo. Berɛ foforɔ mu no yɛbɛhyɛ da paapɛ bere paa na yɛabɔ nkɔmmɔ yie. Mepakyɛw, mate. Yɛn nso yɛda ase. Abusuafoɔ, ɛne a wote yɛ yɛ NPP Bono East Regional Youth Organizer na ɔno ɛna yɛne no kɔtwe nkɔmmɔ yi. Baabi a yɛaduru yi, yɛgu so a yɛrekɔ yɛn anim. Well, yɛbɛhwɛ na nnora anaasɛ anɔpa yi wofa dawubɔ krataa ahodoɔ no bi a ɔse NPP vetting committee no wɔn aclear nipa a ɛkɔɔyɛ 26 sɛ wɔn nkɔpere. Nyame yɛ adom a, aba a wɔbɛto no next month no. Ɛba vetting a, deɛ ne deɛ na ɛkɔ so, deɛ ne deɛ na ɛyɛ a vetting committee no hwɛ anim sɛ wɔn nsa ɛbɛka? Ɛyɛ nkɔmɔ a yɛbɛdi no anɔpa yi ɛberɛ a yɛhwɛ sɛ yɛbɛpusu ahoma na yɛakɔ yɛn anim. Nti no moma yɛnhyɛ ɛno nso ɛwɔ hɔ ɛnom na berɛ a yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so no, ma yɛntu mmirika na yɛnka nkyerɛ wo sɛ Tagore Herbal Mixture ne ne capsules no ɛyɛ mmarima aduro tatahwe. Ɔbarima na ɔbaa bi a wate nka ayera, barima na ɔbaa a wanya infections, wonya bi a ɛbɛboa wo paa ama woatumi asi wo nnadaa mu. Enti yɛbɛsrɛ wo sɛ tu mmirika kɔ pharmacy, herbal ne chemical shop biara mu. Wodeɛ wokɔ a, wo se wote no Sompa FM sɛ bɛgye saa aduro wei bi, wɔn bɛsiesie wo kama. Frɛ number wei, 0243 228 297, 0243 228 297. Wotumi frɛ saa number yi nko ara de a, wode bɔ yɛ din, wo sɛ wote no Sompa FM nti na wafrɛ wɔn mu yi, na wɔn ankasa ɛbɛhwɛ wo yie ama biribiara ayɛ kama. Na yɛgu so a yɛkaakaa wo sɛ ɛnnɛ yi nso sɛ w'ahoɔfɛ ntoasoɔ bɛda ne ho adi a, baabi no yɛ baako pɛ. Baabi a wobɛtumi akɔ na w'ahoɔfɛ ntoasoɔ ada ne ho adi de ama woɔ no, ɛyɛ Rock of Ages Barbering Shop. Aha no yɛyi ɛyɛ unisex. Mmaa ne mmarima ti nyinaa yɛyi bi wɔ ha. Yɛyɛ makeups, yɛhyɛ mmɔwerɛ, esiesie w'anim kama. Ɛyɛ botire no ankasa, style biara bi wode ma yɛn a, yɛbɛbɔ no kama de ama wo. Yɛgu so a yɛrekaakaa wo sɛ baabi a wobɛba, wofiri ba biara, wode wobɛsi pɛ na de w'ani ahwɛ ɛyɛ Techiman Sunya kwan no so, Timber Market Junction hɔ a ɛna wobɛhunu yɛn. Frɛ 0242 761703. anaasɛ 0242 689883. W'ahoɔfɛ ntoasoɔ adwasuo yɛ ha, nti hwehwɛ yɛ paa na wobɛdi ho adanseɛ adeɛ nyinaa mu. Dan Miller Company Limited, anɔpa yi wɔn rekaakaa wo sɛ wɔn de enu papa no aba dwa so. Yɛka Dan Miller deɛ a wonim sɛ ɛba no abibiduro yɔ ne ne tɔn mu a, wɔn yɛ mu adikanfo. Ɛnti kwan biara a wonam soɔ wokɔ a wobɛnya wɔn. Dan Miller TP mixture no, ɛtumi ayamkuro, sɛ wo deɛ ɛyɛ wo ya anaa sɛ ɔbaa kɔ afikyire a ɔhaw bebree, typhoid na ɛwɔ wo so a, w'aduro nie, ɛbɛboa wo ama biribiara ayɛ kama. Ɛnyɛ ɛno nko, yɛsan wɔ Damila Herbal Mixture, ɛtumi abunu yadeɛ malaria, typhoid anaa sɛ wo honam nyinaa yɛ wo ya, general well-being nso na wopɛ a, Damila Herbal Mixture no bɛma wo bi. 0256 867 964 anaa 0546 439 944. Eh, wokɔ pharmacy, herbal ne chemical shop biara, baabi te sɛ Kubed Pharmacy, Scap Pharmacy, Baseline Pharmacy, Medlife, Medilife Pharmacy, Abibiduro Depot, Nana Twi Drug Store, ɛna afei Limox Pharmacy, Godisap hɔ wokɔ a bɛnya bi, Jah Art Herbal ɛne pharmacy shop biara a ɛdi mu wokɔ a wo nsa ɛbɛka bi sɛ ɛbɛyɛ a biribiada ɛbɛtumi akɔ nkan. Ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Doctor Samuel eh, Opoku Osei nkɔdi nkɔmmɔ. Doctor Samuel Osei Poku, ɔyɛ political lecturer wɔ Kesben University. Yɛntwe nkɔmmɔ kakra ɛnɛ anɔpa yi. Doctor mpakyɛw, good morning. Good morning, me nua. Na anɔpa yi nso w'apɔm te sɛn? Nyame adom, me ho yɛ paa. Ayoo. Yɛda ase bebree. Ɛnora na yɛn nyinaa yɛnyaa news sɛ yɛwura chairman Ɛɛ Antwi Boasiako, yɛfrɛ no Kyɛma Wontumi. Ɛnora yɛagyeli no sɛ wadi watu anamon binom a ɛnyɛ ne kwan so a ɛnsɛ ɛmfata. Ɛnam so ama nnipa bebree ɛrekasa wɔ ho. Deɛ ɛdi nkan Wo ankasa ɛnora judgement ne sentencing a nneɛma a ɛbaeɛ nyinaa no, ɛɛ wo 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 wohu ne sɛ wo initial thought wɔ ho yɛ deɛ wɛn ansa na yɛawura nkɔmmɔ no mu proper? Yo, me nua meda ase paa, menkyɛ atiefo anɔpa yi. Right. Sɛ wobisa me sɛ mehu no sɛn a, me mehu no sɛ I was, it was a little bit shocking anaasɛ eh, wohwɛ number of years no deɛ a, na ɛyɛ ayamhyehyeɛ kakra. Right. Because ne yɛnim sɛ baabi aduro no deɛ ɛdɛn a judgement no bɛba. And eh, wohwɛ nneɛma ɛkɔ so no a, bɛba in such a way sɛ ɛmfavour ɛyɛ chairman wontumi. So but ebi a the number of years a wɔde maa no no na eh, ɛyɛ ɛmu anaasɛ ɛhu kakra. Okay. Eh, ɛyɛ eh, sentence no na wohu sɛ ɛmu ohu na na wo expectation deɛ ne sɛ ɛyɛ dɛn a judgement bi a ɛbɛba no ɛnkɔ ne favour saa na na wohu no? Oh, pɛpɛɛpɛ sɛ ade no deɛ wo follow eh, proceedings no ne sɛdeɛ ne nneɛma ɛkɔ no deɛ a mm. because even ne lawyers no kora duru baabi no ebi mu twe wɔn ho firi asɛm no mu mm-hmm. ɛma na new lawyers ne baeɛ no nso pɛdi sɛ ebi anka there will be extension of the whole thing but ɛkɔdu mm. baabi no akɔyɛ sɛ deɛ wɔbɛka biara no ɛmfa so ahu nti mm. ɛna wohwɛ beyond the proceedings ne adeɛ lawyers no bi so kekaeɛ no na ɛyɛ akyerɛ sɛ ɛdɛn a ne ho bɛakɔ ka mu. Right. Right. Mepakyɛ yɛnhwɛ post judgement nkɔmmɔdie ne nneɛma a akokɔ soɔ. NPP foɔ a describe judgement no sɛ ɛyɛ travesty of justice. Ɔdawuroma, ɛɛ saa kasa bi te sɛ deɛ wɔn kan political statement a wɔn ɛyɛ yei no, ɛɛ ɛwɔ relevance bi, legal relevance bi ɛwɔ court of appeal a wɔn a indicate sɛ wɔn bɛkɔ no anaa? Me nua, sɛ NDC ne NPP deɛ, woyɛ dɛn a biribi sei no, wɔn bɛkasa afa ho. Right. Sɛ yɛ NDC ni a, NDC foɔ bɛba abɛkasa, NPP so a, ɛyɛ saa, ɛno no, it shows, it's a sign of solidarity. So, right. A ɛkyerɛ sɛ wɔn tae wontumi akyi. Okay. Wɔde no, sɛ nti na yɛwɔ rule of law no. Eti sɛ ebi a obi deɛ bibi yɛ yɛ maa judgement bi na wonte wo ho ase a, wobɛtumi akɔ for appeal and 50-50 sɛ appeal no bɛkɔ wo favour anaasɛ still no ebe maintain ne deɛ. ɛwɔ hɔ no ara. So nti NPP foɔ no nso so no yɛwɔ lawyers bebree wɔ mu a ebi a wɔn prepare sɛ wɔn bɛkɔ for an appeal which is possible. Nti yɛntwɛn wɔn. Right. Deɛ court no yɛɛyɛ no yɛ in the interest of ɛyɛ public no. Ɛna ɛmafoɔ bi so ka sɛ cases no bi wɔ hɔ a because of politics no a ɛtakye no ɛma no bɛyɛ intense kakra. Nti no such cases no ɛhefa na ɛsɛ yɛde ɛhyeɛ no to na yɛ balance no sɛ ɛɛ public no anaa ɔman no bɛgyina yie na afei ɛnkɔfa ɛyɛ nsɛm foforɔ bi so ɛmma. Hefa na ɛsɛ yɛde line no ɛtoɔ? Sompa FM. Medeɛ wohu sɛ da biara yɛka but asɛ nteaseɛ no nya nyɛ adwuma. Yɛka sɛ Ghana no sɛdeɛ yɛn amanyɔsɛm no ɛresi wurawura baabiara no Right. ɛɛhu firi sɛ mennim me ne wo mmienu wa da wa da dankwa ama no deɛ ɛbɛsi. Aine. Because biribiara ɛyɛ no ɔmam ha biara no sɛ yɛ education sɛ yɛ academic sɛ yɛ judiciary system anaasɛ any other institution biara no deɛ ne nyinaa kɔkɔ wie politics anaasɛ amanyɔsɛm. Ɛno na ama no yɛ ho. Na deɛ me mehu ne sɛ until sɛ yɛn constitution no bɛyɛ a lot of reforms anaasɛ amendment na yɛde tumi no ahyɛ individuals nsa when it comes to institutional heads. So ɔhu na mpanyinfoɔ a wɔde dada yɛn nnwuma ahodoɔ nyinaa no wɔn amia no wɔn ara bɛnya autonomy a wɔn bɛtumi de adi wɔn so ayi wɔn ho afiri amanyɔsɛm mu no saa deɛ ɛkɔ so yɛbɛkɔ so saa. So nti no sɛ wobisa the the line of ayi deɛ a until sɛ yɛbɛma the true autonomy of the various institutions no sɛ aban bi aba no ɔno ayi ne nkurɔfoɔ sɛdeɛ yɛhu ne sesei no deɛ a deɛ ɛkɔ so yɛ a na ɛbɛkɔ so. Nti saa ana nsusuiɛ a wayɛ yi, yɛnhyɛ aseɛ mfiri he? Oh, sɛ the yɛyɛ ɔmo matem sɛ yɛayɛ constitutional ayi a ɔmo kɔ rounds so a ɔmo gye but ɛno no ɛhyɛ ase akyɛ. Deɛ ama adelay bebree so ne sɛ ɛɛ wiase obiara na ɔbɛmia ne kura su. So aban no bia ne hɔnom a ɔwɔ saa political will no sɛ yɛ constitution sɛdeɛ ɛsi tie ɔba a ɔbɛsesa no. Ɛna ama no akyɛ but ideally no ɛyɛ sɛ nka constitutional reform anaasɛ review committee no anaasɛ commission no bɛtumi aboa no quickly no yɛmmɛki saa amendment no into our constitution because mehunu sɛ yɛ constitution no as live ne ne existence ne ne importance so nti yɛbɛtumi ahyɛ aseɛ firi hɔ no but sɛ yɛ a aban bi bɛnya political will agye atom sɛ yɛnsesa no no ɛno nso yɛ another issue. Right. Na wadaroma o, eh, the indication a NPP foɔ ɛmaa ne nnora post judgement ne sɛ wɔn ɛbɛkɔ appeal ne nea ɛkekakeka ho no. Yɛnim sɛ case no deɛ nyɛ between NPP ne Republic na ɛyɛ kyɛma wontumi, but wɔn show solidarity ɛna ɛde ama no sɛdeɛ wokaeɛ ɛno. Eh, from baabi a wogyina, appeal no Ɛɛ, sɛ ebia, ɛɛ, wɔredwendwen a, wobɛka sɛ wɔnwen nkɔ anaasɛ deɛ asi a na asi nti na ɛbɛyɛ yie a wei deɛ yɛntwa akyire. Oh, wɔn asɛm di kan ka sɛ the beauty of democracy ne sɛ ɛyɛ rule of law na ɛde yɛ adwuma. Ɛna yɛde biribi to so na wonte ase a, wotumi kɔ kɔhwɛ sɛ ɛbɛma wo akwanya na ebi ɛso ate. Enti they can they have that opportunity as um, political party anaasɛ nnipa a wɔtae wontumi akyi. Enti me deɛ mɛka sɛ Eh looking at the number of years a yɛde ama wontumi no, we can go for an appeal a ebi a eh, nneɛma so betumi ate ama no. Okay, right. Eh, mpakyɛw, nea asie nyinaa, what are some lessons a ɛbɛ guide yɛ yɛ conduct ɛwɔ political eh, office ne eh, political adwuma bi a yɛbɛnya a yɛbɛyɛ position bi a yɛbɛ hold no mu going forward into ɛyi no future no, what lessons na yɛbɛtumi asua afiri kyɛ ma wontumi nea asie yi mu? I mean, ade baako a ɛsɛ yɛn amanyɔfoɔ no nyinaa te aseɛ ne sɛ, whether NPP NDC, agorɔ no a wɔdi no akɔyɛ te sɛ nkyene ne nkuto ayɔnkofa. So ho, and saa ayɔnkofa no, baako ho kyere no a na baako ani agye, ɛna baako nso ho ka ahoyam a na baako ani agye. Nti no, deɛ wode yɛ obi nnɛ no, Bisa, susu ho sɛ, saa mmere yi na wobɛsua biribi afiri mu sɛ wonkɔmete saa um, serious anaasɛ saa offences no bi mm. na daakye biara no sɛ wofiri aban mu a yɛayusu ayɛ dɛn atia wo because wohwɛ NPP foɔ nsɛm a wɔka nyinaa na it's more of retaliation mm. sɛ wɔn nso ba a deɛ ɛkɔ so no wɔn bɛyɛ dɛn wɔn bɛyɛ bi deɛ ɛtɔ so mmienu asɛ nneɛma bi ayɛ selective justice bi wɔ Ghana so mm-hmm. anaasɛ more discrimination and victimization ɛnna yɛ hu no bi sɛ. Sɛ yɛannyae saa adeɛ no a, you do me I do you no a ɛrekɔ so no, ɛbɛkɔ so akɔ so a ɛmmoa yɛn nyinaa. Because nnipa no a yɛde wɔn toto mu ne wɔn a yɛ victimize wɔn nyinaa no, ebi yɛ papa nom, ebi yɛ maame nom, ebi yɛ ebinom ba pa ne ayi. So ahu? Na sɛ mmara no nso so se nipa no ɔdi fɔ ampa sɛ yɛmfa no ntom a, ɛno nso so no, yɛn ara na yɛgye tom sɛ yɛyɛ democracy ne ayɛ rule of law. But sɛ kɔyɛ selective justice a, because sɛ me nua galamsey no ɛtoɔ ntwae. But the question is, how many people ɛna yɛn de wɔn akɔgyina asɛmdie a sɛ wɔn yɛ NDC foɔ sɛ wɔn yɛ NPP foɔ anaasɛ ɛkɔyɛ de sɛ wontumi ne ne nsɛm a ɔkeka nti na yɛ victimize no anaa? So some of these things no should be uh, review ne yɛnhwɛ kwan a yɛbɛtumi aboa ama asomdwie ne pɛrɛpɛrɛ yɛ atwa wɔ man. Right. Uh, doctor, anɔpɛ yi nyame nhyira wo. Right. Abusuafoɔ, ɛne a wote yei ɛyɛ eh, Dr. Samuel Osei Poku. Ɔyɛ political eh, science lecturer ɛwɔ ɛyɛ Kesben University. Na yɛkɔgye n'adwenkyerɛ ɛwɔ nsɛm a asie ho. Facebook account no ɛyɛ Sompa 106.1 FM. Wode w'adwenkyerɛ bɛkɔ akɔto hɔ. Wowɔ question bi a wobɛtumi abisa. Let's get interactive ɛwɔ hɔ. YouTube no nso yɛ Sompa FM live. Yɛbɛkɔ Tekyima Mayor ɛɛ waka nsɛm bi ɛde akyerɛ mmabunu a ɛwɔ Tekyiman. Yɛbɛkɔ akɔgye nkyerɛmu ɛfiri sɛ akɔm deɛ ɛno ara ne nkyerɛmu. Before a yɛbɛ joine ɛɛ yɛbɛkɔ Mayor hɔ ɛno. Eh, wei yɛ Boateng John. Ɔse, Owahene please, good morning. In fact, I am into politics, but how these people are treating Wontumi is not fair at all. Ɔno ne deɛ a ɔde baeɛ ɛno no. Yɛda ase ne wo nso w'adwenkyerɛ ne sɛdeɛ wohunu nkɔmmɔ no. Eh, wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba. Wode question bi anaa contribution comment bi ato hɔ a, yɛbɛfa. Ma yɛnkɔ ahoma no so sɛsiɛ yi. Eh, Honourable Kwaku Adjei Mensah yɛ Mayor Techiman South. Eh, waba ahoma no so. Eh, Honourable, good morning. Good morning. Na anɔpɛ yi apɔm te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. Ayo. Mpakyɛw, woahunu eh, Bono and Ahafo Eko dawubɔ krataa anɔpɛ yi? Aane, mahunu. Ayo. Wɔn akootiw wɔ hɔnom sɛ wode kɔkɔbɔ ama mmabunu, area boys, sɛ wɔntwe wɔn ho mfiri yɛn sukuus ho, nyɛ saa a wobɛgyaili wɔn. Wadaroma, ɛdeɛn na asie ama ade kɔkɔbɔ kakraka wei abɛto abɔnten nnɛ benada yi? Eyoo me nua medase ma menfa nkyea me mma mo ne atiefoɔ nyinaa. Right. Nanom political leaders, regional minister ne ne team, ne party regional chairman ne ne team, constituency chairman ne ne team. Yɛn nuanom NPP foɔ so yɛkyea wɔn, kyea Srɛmɛfoɔ, kyerɛ yɛn nananom asɔfoɔ nyinaa. Me nua ne nyinaa ne sɛ, n'ano ayɛ sɛ okuada naawɔtwe ne ɛkyena. Yɛkɔ kɔ bue safe classroom blog ɛwɔ Tanoso Imam Siedu Islamic Basic School. Na yɛkɔɛ no, nea edi kan no, memfa saa akwanya yi so na memmɔ osi school no n'aba so yie. Mahunu school dan, mahunu school dan, na school dan wei deɛ ɛyɛ adu twam. Wosi yie, ɛyɛ fɛ, na ɛsɔ ani. Na meka no hɔ sɛ, abɔfra bi kosua adeɛ wɔ saa sukuu dan wei mu na wanhunu adeɛ a, ɛɛ, na ofie abayifoɔ so na bɛnyɛ correct koraa. Okay. Na mefi sɛ na matwa fufuo ama atɔ nkwan mu. Ɛfiri sɛ meba yi asɛm baako a maka na medi so religiously ne sɛ memma contractor biara mma mmɛyɛ nea yɛka no borɔfo kasa mu sɛ shoddy work. Ka na ɔmfa nkɔ. Wobɛyɛ project biara a, wobɛyɛ nea yɛfrɛ no value for money. Contractor no ɔyɛ adwuma yie. Right. Na nkɔmmɔdidie mu ɛna head teacher ɛna contractor no ɔmo bɛ kɔmpleni sɛ ɔmo hyɛ ase a ɔmo yɛ adwuma no ɛyɛ area boys bɛtena school hɔ sɛbi sɛbi sɛbi. Anɔpa yi mesrɛ na maka wo a wodidi fa kyɛ me. Wɔn bɛgya wɔn anan agu sukuu hɔ. Afei nso koraa no, ɛpono ne mpoma no, wɔn baa na wɔn abɛbubu. No, me nua, ɛnyɛ Tanoso saa sukuu no nko ara ne menim sɛ saa nneɛma yi ɛkɔ so. Ɛwɔ all over Techiman ha, nkuro ne borɔno so nyinaa ɛtaa kɔ so. Mefa so ne metu awofoɔ ne temanmufoɔ nyinaa fo sɛ yɛn nyinaa yɛnnare yɛn ho, watchmen and women, na yɛntetɛ. Na mesrɛ paa sɛ mebɔ mpaeɛ kyerɛ Twedampɔ Nyankopɔn sɛ wɔn ma wɔn kyi bi na wɔn kye no a wɔn mfa no mmra m'anim. Me nua. Okay. This is Sompa, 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 Sompa FM. Right. Eh, Honorable Mpacho, wetumi a reposition ho kakra ma yɛn. Ah, me drive nti o. Okay. Yo. Ah. Na pepa kyerɛ sɛ. Na na yɛn yɛn ho wɔ men and women. Yɛmmɔ mmɔdene paa na mebɔ mpaeɛ so akyerɛ otumfoɔ sɛ ma yɛnka saa nnipa yi bi na ɔmo mfa no mmra me. Okay. Na yɛnsa ka bi a ɛ Hene biara ba bɛsra yɛn gye ntom. Biara ba bɛsra yɛn gye ntom. Limam biara ba bɛsra yɛn gye ntom. Yɛbɛgyina di saa nipa no. Right. Na yɛde yɛasɛte as example detailing to the others. Mente asɛ sɛ sukuu a yɛtua nkora nkɔ na wɔn nkɔsua adeɛ na hɔ no wɔde ayɛ authority. Hɔ no read base. Right. Yo. Me, me, Mayor, I think yɛ yɛnte wo nka yi ba sɛ wote yɛn nka a mimisa wei sɛ ɛne saa directive yi a wode ama yi enforcement no sɛn na mobɛsi ayɛ no yɛbɛma nkorɔ watchdog foɔ akɔtɛ yɛbɛma ɛɛ polisifoɔ na atɛ anaa yɛbɛyɛ dɛn na yɛ enforce. Ama gyina nti sɛ seesei sɛ ɛyɛ deɛ ama me nkasa. Ae ne sɛsei deɛ ɛyɛ paa. Nea meka yɛ ne sɛ yɛn nyinaa community no mmaa ne mmarima nyinaa yɛnyɛ yɛn ho watch men and women. Right. Atikyafoɔ ka ho biara me ne wɔn di nkɔmmɔ so sɛ mam sie du sukuu mpanyinfoɔ mmra masɔɛ ɛyɛ na yɛbɛnya interim ni yɛbɛnya wɔkyema bi de ama sukuu no na sɛ deɛ meka yi menkasa mfa ma Imam Siedu na all schools in the municipality sɛ biara yɛn wɔkye na yɛnya bi a ma yɛn suasɛm yɛ asɔresɛm ne nkramusɛm daabi yɛmfa nipa hemmra yɛasoɛ. Okay. Okay. Ɛbɛgyeri saa nipa no. Right. Nti Mayor Wadaroma sɛ nea moahunu no eh, nuisance bɛn na wɔn kɔ mete sɛ na woka sɛ wɔn ebinom kɔ private mete sɛ na woka wii ho asɛm apart from ɛno no deɛ ne deɛ na wɔn kɔ sukuu mu hɔ a wɔn kɔ yeyɛ ɛwɔ hɔ. Sɛdeɛ kɔntrata no kɔmpreni de kyerɛɛ me ne sɛ, Sompa FM. Ne mpoma a ɔsi teɛ no, wɔbɛbubu fa. Pono, wɔbɛbubu fa. Nti wɔbrɛ paa ansa na wɔatumi ayɛ adwuma no awie. Ɛduru baabi a wɔkɔbubu sukuu nkonnwa, wɔbubu tables, wɔkɔyɛ nneɛma bebree wɔ hɔ. Sɛbe sɛbe sɛbe, woduru baabi koraa a, hɔ na wɔde wɔn gɛn. Wɔkɔyɛ nneɛma neɛ ɛmfata nyinaa wɔ yɛ schools no mu. Me nua woawie school hɔ anadwo, wɔn a bɛsisi hɔ biem anadwo anadwo wokɔhyɛ school, wokɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Bia, we are not going to spare him or her. Ɛno deɛ, me. Yɛde bɛyɛ adwuma paa na menim sɛ the police and the judicially wei nko ara deɛ they will help us. Okay. Nti waka ne saa wie no, yɛnwie on that one na yɛnhwɛ nkɔmmɔ baako mmienu bi ansa na wakɔ. Uh, nti afutuo no, kɔkɔbɔ no akyi afutuo ɛde ma mmabunu yɛ deɛ wɔ hea? Afotuo nea mede ma mmabunu no nyinaa ne sɛ sɛbe pɛ w'adwuma bi na yɛ na gya wii nom, gya sramɔɔ nom, nneɛma basabasa. Sɛ wopɛ sɛ wobɔ w'adwaman a, kɔpɛ wo dan na kɔbɔ w'adwaman wom. Na ɛnyɛ sukuu a wopere kɔsua adwuma sɛ wokɔsua adeɛ wom no ne hɔ ne sɛbe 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 sɛbe. Kɔ Daabi, yɛkye wo a, yɛmfa ntɔ wo keteketekete koraa. Right, right. Nti afutuo no ara ne sɛ, ɛɛ, nea waso awadeɛ biara ɔntɔ ne plɛt. Mmafo, awofoɔ nso ntu wɔn mma fo. Awofoɔ ntu wɔn mma fo. Right, right. Bɛyɛ w'ani mmɔbɔmmɔbɔ ne mesrɛ mesrɛ, yɛmfa nkyɛ wo because yɛpɛ bi na yɛde no asɛte as example. Na nsa nna hɔ de ama wɔn a wɔaka no nyinaa. Yo, yo. Mayor, yɛbɛda ase bebree. Eh, wei deɛ, woyɛ amanyɔni. Ɛnora na wo nua amanyɔni baako nso, eh, owura Wuntumi, ne ho akɔka adwaa mu. Obi redi ho nkɔmmɔ, na yɛanya wei deɛ, wo nso yɛnnye wo nte ho tɛw, na afei yɛne wo nwie. Yoo, me nua meda ase. Nka mpanyimfoɔ ka sɛ nea ɔyɔnko da no da. Deɛ akɔ so no awerɛhɔ ɛɛye ya. But yɛyɛ nipa. Sompa FM. Asase yi so yi deɛ, ɛno nti a yɛwɔ mmara, yɛwɔ nhyehyɛɛ ɛwɔ mmara yi mu a neɛ ɛkyerɛ. Wɔyɛ dɛn ara a, ebeduru bere bi no yɛbɛfom mmara, na yɛfom mmara no so a, ɔsɛ na ɛfata sɛ yenya asotwe mapa. Because sɛ yɛannya asotwe no a, na yegyaa no saa ara sɛ yɛ a Kwaku bɛyɛ na kwaa ne ɛrekɔ so. Nti even though Midi yaw wɔ m'akoma mu sɛ manyɔni foforɔ bi. Very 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 popular person. Na mmara no adi no. Kakra meka ne sɛ, wɔn se yɛnsie funu baako na funu foforɔ gyina hɔ. Nti, mefii sɛ berɛ bi no na wontumi, ɔwɔ tumi paa na wɔ abuse ne tumi no with impunity a ɛnsɛ na mmerɛ no obi ka n'asɛm. We work from here, we work from where to say na yɛnam he ne kɔkɔka wontumi because Sompa FM. Eh, wontumi etu galamsey. Nana Addo, the chief executive of the republic, ɛba bɛka sɛ akonta man wɔnyɛ illegal mining biara. Ɛno ɛma wontumi etumi yɛ nea ɔpɛ biara. Right. Wei no, ɛyɛ kɔkɔbɔ de ma yɛn nyinaa sɛ, sɛ foɔ yɛwɔ power ɛne ne di bɔne. Na sɛ President Mahama ɔnka a, ɛnkyerɛ sɛ NDC aban bɛtra akonnwa so forever. Yɛbɛnya President foforɔ bi a ɔbɛba a, ɔmfa bɔgɛ nyɛ swine a ɔde mmara no bɛyɛ adwuma. Right. Nti yɛ a seesei yɛ hold various positions no, yɛnhwɛ no yie paa na yɛmfa ntu yɛn ho fo, ɛfiri sɛ. NDC yɛnka akonnwa so. Wɔyɛ dɛn ara a abare no bɛsesa. Na nka me koraa m'ani bɛgye paa sɛ NDC ni ayɛ bɔne na NDC aban atwe n'aso. NPP ni ayɛ bɔne na NPP aban atwe n'aso. Ka saa ne yɛ democracy no ɛbɛnyini yie. Nti me nua, ɛno. Right. Honorable, eh, Mayor, yɛda ase bebree ɛne eh, anɔpɛ yi, wo nso wafutuo a wode ama yɛ nyinaa. Nyame nhyira wo. Me nso meda mo ase bebree. Nyame Right. nhyira mo. Amen. Abusuafoɔ, eh, Techiman Mayor, Honorable Kwaku Adjei Mensah, ɔno na yɛne no kɔtwe nkɔmmɔ no. Ɔse sɛ woaso sɛ wobɛbɔ adwaman a, pɛ wo dan na bɔ w'adwaman wɔ hɔ. Nyɛ aban sukuu dan mu. Na yɛkye obiara a, nana, kramo, sɔfo, obiara nni hɔ a ɔbɛba abɛpa akyɛ wɔn bɛte aseɛ. Firi sɛ, sɛ yɛantwe obi aso a, mmara no, yɛnhunu sɛ mmara wɔ hɔ. Bible koraa ka sɛ, mmara no, sɛ obi di so sɛdeɛ ɛteɛ a, ɛyɛ. Enti wadaworoma, momma yɛnni mmara ne nhyehyɛeɛ no so na yɛnhwɛ mma biribiara nkɔ yie. Ɛɛ, wohwɛ ɛberɛ no a, ɛɛ, wohwɛ berɛ no a, simma 50 abɔ apa nnɔnwɔtwe ho, aka simma du na yɛawura nnɔnkono mu. Adeɛ akye a bia dwumadie nie, yɛaka akyerɛ wo sɛ ha no adeɛ kye a, ɔman no mu nsɛm no, yɛkyerɛkyerɛ mu, yɛfrɛ mpanimfoɔ a wɔnim ho nimdeɛ na wɔn akyerɛkyerɛ yɛn mu. Yɛrekɔ ahoma no so sɛsi ara. Ɛɛ, Bono East ɛɛ, Regional Chairman de ma NPP, ɛyɛ yɛwura, ɛyɛ Ibrahim Baba Bukari, dodoɔ no afrɛ no IB, na ɔno na yɛ chairman de ma ɛyɛ vetting committee no. Ɛnora, yɛanya no nteɛ sɛ wɔn a clear aspirant no. Ma yɛnkɔgye mu nkyerɛmu kakra wɔ ha nom. Chairman IB, good morning. Good morning. Na anɔpa yi w'apɔm te sɛn? Me ho yɛ o, na wo nso ɛ? Yɛn nso yɛn ho yɛ paa. Megye di sɛ ɔfese so yɛ kama. Ɔfese yɛ kama paa. Yoo. Nnora ne yɛnya no nteɛ sɛ ho yɛ vetting de ama nkorɔfoɔ a bɛafa nkrataa sɛ bɛpɛ sɛ bɛgyina na ho to aba ma bɛbiem. Wadaworo ma. Ɛɛ, anɔpa yi, yɛpɛ sɛ yɛbisa w'adwene sɛ ho yɛ vetting wieɛ he, ɔkɔ kɔsii sɛn? Yoo, meda ase, me nua, ɛɛ, bere a wode ama me yi, megyina so na mede akyia w'atiefoɔ nyinaa. Yeah. Titire ne Techiman nananom atamfo nyinaa ne mpanimfoɔ a bɛyɛ kurom ha, ne partyfoɔ nyinaa. Nokorɛ, ɛɛ, nnora ne baasomfoɔ a party no ayi bɛ sɛ bɛntoto ɛɛ ba a bɛpere apɛ ɛɛ positions wɔ region no mu nyinaa bɛntoto y'ano na bɛhwɛ sɛ yɛsɛ fata a bɛmma yɛ kware na yɛnkɔgyina mu na bɛnto yɛ yiri nkɔgyina mu na biaa nkɔbɔ ntoa ɛɛ da he so a ɛtu ahene ne ɛsi ahenefoɔ Yɛyi mu baako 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 wɔ diberɛ no biara mu na afei he agyina pa no mu wɔ Bono East ha na yɛasom party no. Right. Asɔfoɔ no tena ase nnura anɔpa, yɛtoto nnipa yi nyinaa ano from um, youth organizer na toatoa so saa, chairmanfoɔ ne yɛ bi twa toɔ paa. Nnura Edi saa dwuma no biara bɛtoto n'ano no, mannya biribi amfa antua saa nnipa he mu biara nti, ɛɛkɔ awie no na bɛama kware anaasɛ bɛato yɛ nyinaa yɛ ho sɛ bɛato yɛ ayiri mu, yɛnkɔ na yɛnkɔbɔ ntoa. Right. Ɛto ahene ne wɔ bɛato yɛ so aba. Nti wohwɛ a nnora deɛ, bi de firi aseɛ asomdwoeɛ mu na yɛfiri hɔ akɔ no Sompa na ɛyɛ asomdwoeɛ FM. nko ara. Yoo. Yɛda ase ne sɛdeɛ wasi akyerɛ mu yi. Yɛ yɛ yɛnhwɛ. Ɛba sɛ bi a party mu yɛ vetting ɛte sɛ yɛ awada Roma, nneɛma bɛn na yɛ a mohwɛ ho? Ah, wohwɛ a, me menka baasomfoɔ yi ho. Oh, okay. Me nso me meka akansifoɔ yi ho. Ah, Nti, woyɛ wɔn a eh, ɛkɔsi akan no bi a, okay. wote aseɛ, meka ho. Right. Nnora deɛ, wohwɛ a, Baasomfoɔ yi, bɛtitenani ne ɔno Odi ne mmerɛ nnora nnora deɛ ne regional chairman he da nkyɛre. Yoo. Sɛ ɛɛ. Mesi atare no bi nti mentumi nyɛ eh, player na mensan nyɛ referee. Ɛyɛ Nti nɔkorɛ, wei deɛ nɔkorɛ. mebɔ bɔɔl no bi deɛ na sɛ referee foforɔ no bɛyɛ. Right. Na na mebisa sɛ Wadaroma, eh, ɛnyɛ biaa koraa no woakɔ vetting bebree, nti vetting duru hɔ sei a, deɛn na committee no yɛ wɔn bisa mo a mokɔsi akan no, nneɛma bɛn na ɛyɛ a wɔhwɛ firi mo hɔnom? Yoo, yɛ a yɛ nnoɔma a yɛ a de firi yɛ hɔ ne ne mu bi ne sɛ um, som a wɔasom party no, eh, w'ahofama anaa w'ahokeka wɔ party no mu ne sɛ wonna suban bɔne biara adi a ɛkyerɛ sɛ sɛ yɛde party no hyɛ wo nsa a wode eh, nkekaawa biara bɛka party no because wo ne wokɔ akɔyɛ the face of the party wɔ region no mu nti wohwɛ a eh, ɛwɔ sɛ wodi wo ho ni sɛ wo ho te wodi ne ho te fi sɛ eh, sɛ nkekaawa biara wɔ wo ho na sɛ yɛto aba de ma wo a saa nkekaawa korɔ no ne nsunsuansoɔ bɛba party no so nti eh, saa nneɛma bi saa no bɛhwɛ eh, na bɛde Ɛtoto ano na bɛde te wo ho, saa ne ɛnsɛ ɔteɛ. Okay. Yo, Wadaroma, eh, yɛ, yɛn, yɛnhwɛ ne sei. Waa woyɛ kansini a wogyina mu yi deɛ, ma me, memmisa ne sei. Wohwɛ a, sɛsiɛ yi, baabi a Bono apueɛ NPP gyina yi, akandifoɔ su bɛn ɛna eh, party no hia? Wohwɛ adwuma ɛda mo anim a, Wohyɛ adwuma a ɛbɛyɛ anim come 2028 yi deɛ a, ɛɛ bɛdɛ ɛɛ aturu kuma ɔrebɔ nhyerɛne mpo na ɔtie kuma na ɔbɛso abiribira. Wohwɛ yɛn nuanom NDC foɔ bɛwɔ opposition koraa hwɛ aniɛdene ɛne ɛɛ ɛɛ ntitirasɛm ne nneɛma a ɛnsɛ mfata a bɛyɔ yɛ de bɛsotiri abannwa no firi yɛn nsam ne yɛn nkonnwa bebree. Saa time no na Sompa mewɔ FM. eh, opposition. Na Right. mpanyinfoɔ dɛ ɔhene ba ne neɛ ne papa te ase. Na saa time a na bɛyɛ nyanka mpo no, hwɛ neɛ mɛyɛ ne nna a bɛhe ne papa ne te ase ne yɛakɔ yɛ nyanka. Nti eh, 2028 sɛ bi ɛka sɛ eh, election a yɛkɔ no ɛbɛyɛ ahogono so a, na ɔboa. Nti bere a yɛadu yi, yehia babunu, yehia bi deɛ n'ani yɛ den, yehia bi deɛ ɔwɔ akokoduro, yehia bi deɛ watu ne ho asi hɔ sɛ ewuo mu nkwa mu obegyina hɔ ama paati no. Saafo he ne ɛwɔ sɛ yɛhwɛ. Madamfo bi ɔdɛ ɔhenkokora na ebu ne yie akyea na Babunu deɛ wontumi nyɛ no saa anaa meboa? Nokorɛ. Ɔhene koraa nea yɛsisi no. Nti bra yɛadu yi, sɛbe nyini nyɛ ade bɔne. Biaa nka sɛ nyini yɛ ade bɔne na mmom bra yɛadu yi deɛ wohwɛ a mogya mono ne yɛhia. Yɛhia nnuaden, yɛhia akokoduro, yɛhia bi deɛ wɔ fa ahofama, yɛhia bi deɛ ɔno ara ɔwɔ pɛpa a ɔbɛtumi ama yɛn resources na yɛde ayɛ party. Nyɛ ebia ba abere bayerɛ a aberewa dwo ne yɛkɔ akɔgye no ado 2028. Nti sɛ asi ahene ne asi ahene a yɛtie ne anɔpa yi. Wei nyɛ yɛne government mu o, yɛwɔ opposition. And in the opposition yɛ yɛhia obi a obetumi ayi ne sika ɛde aboa party, obetumi anya n'adagyeɛ ɛde adi dwuma. Ɔno ara betumi Ɔwɔ ahoɔden a obetumi Sompa awura nkuran FM. ase, baabi baabi yɛ gidigidi a obetumi abɔ awura mu. Saa afo yi ne yehia bɛ 2028. Ɛno Right. akyi no, sɛ ɛɛ yenya election, yenya yɛwɔ abɛn yɛwɔ abɛn mu deɛ a, ɛndeɛ biara betumi ayɛ ba abena yɛ de deɛ nea ɛdwen ne ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛtumi de kɔ so Me bi abɛn nea me me meda ase. Right, eh, yɛawie ɛno no sɛdeɛ wasi aka no no wabɔ ne tɔfa. Ba memmisa wei, woyɛ regional chairman, Wo nua ɛyɛ Bernard Antwi Boasiako nso yɛ Regional Chairman wɔ Asante Region. Ɛnnora, nea yɛn nyinaa yɛtee ara ne sɛ kɔɔto de no atom ɛnam charge bi a na yɛde abɔ no. Anɔpa yi yɛne mpanimfoɔ bebree atwe nkɔmmɔ. Obiara wɔ sɛdeɛ ɔsi ka asɛm no. Obiara sɛ abɔ ne pusa, ebi sɛ ayɛ sei. Obiara wɔ ne description. Wo nso, Wohunu deɛ ato Chairman Wontumi no sɛn? Yoo, ɛɛ, me deɛ kɔɔto asɛm ayɛ a mennim baabi a boundaries no wɔ, hyeɛ he, baabi a ɛdeda mennim mu. Wokɔ kan abekyeɛ na baafrɛ wo contempt. Ɛɛ, ayɛ sɛ tankaseni ɛhwɛ ne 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 tamfo nsuo mu. Ɛɛ, ɔbɛhwɛ no gyee particle ketewa bi ba mu a wasaman no. Saa no, ɛɛ, wohwɛ berɛ a yɛgyina of the political divide no a, ɛɛ, yɛho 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 nhyɛ daa nyɛ ɛɛ akɔnɔ. Ɛɛ ɛɛ politics a bɛde aba no, sɛ wogoro ho a, biribi kakraa bi bɛde a ntawantawa bi anaasɛ nkekawa bi bɛka w'ataadeɛ mu. Saa ne ayɛ. Na mmom me nua no adeɛ no deɛ, nea ɛyɛ me dɛ paa ne sɛ, nea court no a ɔconvictee no no, wanconvict no for galamsey. Ɛno nko ara ne adeɛ a ɛyɛ me dɛ. Na mmom deɛ ɛsiiɛ no deɛ, ɛyɛ purely occupational hazard. Kyerɛ sɛ, yɛmfa no sɛ wodaadaa adwuma bi a wodi na woanya mfomsoɔ bi akɔ so wɔ w'adwuma mu. Ɛhɛn, yɛn ne wɔkasa yi, sɛ wowɔ media yi mu a wowɔ wo studio hɔ yi, na wo ho twi biribi na sɛ ɛka gu a, ɛno da soronko. Ne sɛ me nso meyɛ light adwuma yi, mewura studio mu hɔ na sɛ mebɛka biribi gu hɔ deɛ a, meyɛ anidaho. Wote aseɛ? Na politics deɛ, wontumi ne aban ntwe da. Aban ka sɛ ɔbɛpɛ asɛm ama wo a, masa, no matter, regardless. Wo mo office hɔ a mowɔ yi, asɛm bi aba hɔ da, asɛm bi ama. Daabi. Abare, sɛ woyɛ abare anaasɛ panin bi bibi na sɛ ɛha no na ɔyɛ sɛ yɛnkɔhwehwɛ akoa wei adwuma mu hɔ, yɛpɛ sɛ yɛnya biribi de nail no a, asɔndan mu koraa sɛ bɛde auditors ba sɔfo so a, nyɛ den a bɛnya irregularities bi na bɛagyina so na bɛde ahangye saa nipa. Nti wohwɛ me nua saa bi ne to no. Nti me deɛ deɛ ɛyɛ me dɛ paa mfitiaseɛ na ɛstart bɛrɛ wakɔyɛ galamsey galamsey galamsey. Sisi adeɛ him de ne n'adedesɛm abɛto dwa na ɔde baeɛ no yɛn nyinaa yɛ akenkare bi yɛahu sɛ ɛnyɛ galamsey na ɔyɛ na mmom bɛdɛ bɛde concession no ma no genuinely ɔwɔ nkrataa nyinaa kama na mmom ɔretwa bi ama obinom ayɛ adwuma no wammɛbɔ aba ne amaneɛ asɛm no te sɛ me ne wote wei wahare asase wodɔ 100 acres sɛ wodɔ nipa no de ahare for 12 years na wohwɛ a w'ahoɔden nko ntumi nnɔ na wakɔfa wo nuanom bi abɛka ho sɛ mmɛboa ne ntumi nnɔ sɛ bɛyɛ a metumi anya sika na mede atua sika aba regye me no saa efie wura asase wura regye me no saa na akɔyi na asase wura ka sɛ ah ade na wofa wo nuanom bi abɛdɔ no wammɛbɔ mama no ɛno ho jail ne 20 years no nti ɛno da sonko ɛne sɛ bi asase da hɔ wommɔ no amaneɛ wonyɛ hwee na wakɔte asi so a wodɔ ɔno deɛ bɛkye wɔ asaa korɔ no no ɛnna ne nkɛyɛ galamsey baa wei deɛ Nyame adaworoma tim na mu aka ɔdɛ ɛɛ ɔyi asase yi bi de ma binom kɔyɛ so adwuma berɛ a wɔammɔ aban amaneɛ. Right. Chairman, anɔpɛ yɛda ase bebree, Nyame nhyira wo. Nso da ase paa. Abusuafoɔ, eh, yɛwura Chairman Ibrahim Baba Bukari IB eh, na yɛne no di nkɔm, Bono East Regional NPP Chairman. Ɔyɛ aspirant, ɔsan akɔ akansie no bio nti no, yɛnhwɛ. Well, at this point deɛ abadwafoɔ bɛtena ase na yɛasua yɛn adwene kakra. Kae sɛ yɛn namba no yɛ 0597 994 994, 0597 994 994, na yɛne no yɛne wo nni nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ a yɛabobɔ soɔ nyinaa nnɛ, the big issue, the big story yɛ chairman no wontumi a yɛagyeli no. Ɛno yɛ nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ. Okay, ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛne ɛyɛ former deputy defence minister, former member of parliament ɛwɔ Nkoranza North, Major retired Derrick Honourable Oduro, eh, waba ahoma no so. Honourable, good morning. Good morning, me nua na ma wo te sɛn? Nyame adom yɛ ho yɛ paa. Yo. Right. Anɔpa yi deɛ tietia agya asɛm kɛse a atɔ Ghana firi nnora bɛpem anɔpa yi chairman wontumi. Ɛno nkɔmmɔ yi ara na yɛtetetete ho ara na yɛsɛ yɛngye wo nso w'adwenkyerɛ. Deɛ wogyina ne nkɔmmɔ a wate wateteɛ deɛ wakenkan nsɛm a akɔ soɔ fa chairman wontumi ho yi wadaroma wo nso wohunu ne sɛn? Yo, me nua, meda ase. Mɛkyerɛ tiefoɔ nyinaa. Wɔn gye wo so. Ɛɛ, me deɛ, ɛɛ, me tumi ne sɛn? Court wɔ tumi kyɛn obiara wɔ man mu. Deɛ court bɛka no, sɛ ɛstate asɛm no firi wo fie, wo ne w'abusua, wo ne hwan, ɛkɔ ara na ɛkɔkɔduru baabi a wɔbɛka na anyɛ yie a, deɛ ɛbɛtwa ara ne court. Court ka wie a, that is final. Right. Na court nipa na ɛte hɔ. Nipa, judge na ɔte hɔ no yɛ nipa. Na ɔwɔ tema, ɔwɔ nnamfoɔ, ɔwɔ akuo a wɔdɔm. Ɛno nti no, nneɛma wei nom nyinaa tumi ma nneɛma bi te hyema wɔ ne judgement mu. Kankankankankan sɛ kɔkɔyɛ political a, wontumi yɛ political figure. N'asɛm no baeɛ no, Attorney General ne NDC foɔ bebree abu no fɔ ansa na yɛkɔ akɔ start n'asɛm. Yɛkyee no de handcuff guu ne nsa wɔ berɛ a wɔnyɛ criminal. Nanso sɛdeɛ yɛsi treatii no no, as obi a ɔyɛ ɔyɛ amanyɔsɛm a obiara de ebuo ne anidie ma no no, the way a yɛ handle noɔ no kyerɛ sɛ Nipa no wɔyɛ so notorious. Nti na obiara nim, nipa no bebree nim sɛdeɛ asɛm no bɛkɔ. Because NDC foɔ nyinaa pɛ sɛ anka bɛyɛ yia ne yɛde Gyama wontumi akɔ akɔgyina firing squad ne yɛabɔ ne tuo. You have just one minute remaining. Okay. Eh, eh, yɛne Major Derek Retae Odo na edi nkɔmmɔ yi. Prison. Na wohwɛ eyi na wayɛ no a, charge na yɛde abɔ no no. Okay. Right. Nti yɛbɛ try sɛ yɛbɛ raise no back on the line na yɛahwɛ. Nti Honorable Mpakyɛw eh, yɛbɛsan a reconnect wo na yɛahwɛ deɛ ɛwɔ akyiri ɛwɔ ha ɛnom. Ghanafoɔ ho yɛ sere paa o. Ɛnora da a yɛde kyɛ ma wontumi ɛkɔ ayi wɔn akɔyɛ league table no aba. Uh, NPP 1, NDC 11. Eh, na na kyerɛ sɛ NPP ni baako a yɛagyeli no ɛna NDC foɔ 11 a yɛagyeli wɔn mo. Wei na ɛma Ghana yɛ Ghana eh, wote ha a wo werɛ nho da. Eh, yɛfa weinom nyinaa bi na yɛde asua adeɛ. Ba me deɛ adesua a Mayor kaeɛ no ɛna ɛbɔ me kotodwe mu paa sɛ obiara nyɛ ahwɛyie kanka wɔn a wɔwɔ aban mu nnɛ wɔn nyɛ ahwɛyie firi sɛ amammuo deɛ ɛbɛtumi adane nti mo deɛ mowɔ aban mu nnɛ ɛna moanya adanse moanya yɛka no sɛ mfa nto ho ok mayɛ menkɔ wie nkɔmmɔ no ɛwɔ honorable na wo kasa na ahoma no gyee ne ho wada roma ma yɛntie wo mfiri hɔ. Hey, okay, right. Yɛda ase bebree. I think at this point no yɛbɛtumi ahwɛ na yɛde deɛ aka akyi aba. Na yɛrehwɛ no Goil Bankoma Estate. Aha yɛ baabi a ɛwɔ Akina City Hotel nkyɛn hɔ a ɛbɛn no. Na wɔn asɛm ne nyinaa ne sɛ wopɛ fuel papapaa tɔ, wonya asɛm biara wɔ ho, bɛbɔ wo engine ho ban, bɛyiyi mu fi ne adeadeɛ nyinaa a, ɛwɔ sɛ wokɔ wɔn nkyɛn na biribiara ɛnyɛ kama. Ok, ma menwie wei ansa na mabɛyɛ. Hello, good morning, honorable. Hello. Mayor, eh, bakyɛ na wo kasa na ahoma no teeɛ, wadaroma ma yɛntie o. Mennim baabi a ahoma no teeɛ, baabi a mekasa duruiɛ a ɛteeɛ, nti wobɛtumi akae me. Ah, na woka sɛ kɔɔto deɛ ɛwɔ tumi na wontumi nso yɛ political figure, nti asɛm no ba a na akɔ akɔyɛ sɛ yɛwɔ ani a yɛde rehwɛ. Ɛhɔ na na woaduru sɛ wontumi yɛ political figure. Yes, deɛ na mekyerɛ no ne sɛ nipa no, ama wontumi, wɔnkɔ nkɔyɛɛ galamsey o. Yɛakyagye no sɛ wayɛ galamsey. Right. Na mmom yɛakyagye no sɛ n'asase, ne concession no mu ɛna wɔde bi ama obi. Ɛna nipa korɔ no akɔ akɔyɛ illegal mining. Right. Abra wɔn ni license. Wɔn nni wɔn nni license. Ne charge nyinaa no no, yɛmfa no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ yɛn nyinaa yɛka no no wɔde asase no ama obi sɛ kɔ fill potholes wɔ me concession mu na yɛnnuadua nnua wɔ so na nipa korɔ no akɔ akɔyɛ galamsey a, ɛho soboɔ paa yɛde kɔbɔ obi. Na yɛgyae wɔn a wɔyɛ galamsey no ankasa, wɔn ayɛ a yɛakyekye thousands and thousands of people, hwan na wate ne ho asɛm sɛ yɛde no akɔ court yɛ yɛ try no? Okay. Party foɔ mma, NDC foɔ mma ɔno a president no kaa sɛ gye to mu sɛ ne nkorɔfoɔ, ne party foɔ no ɛyɛ galamsey, hwan na yɛde no akɔ court? MCEs ne DCEs ne Members of Parliament bi a yɛayɛ sɛ wɔn yɛ galamsey ama ahemfo no koraa mpo no apam wɔn ne ade no, hwan ne yɛde no kɔ court? Ɛyɛ selective ɛyi justice. Okay. Ɛnyɛ wɔn no nko ara ɛna yɛde ɛyi saa soboɔ no ɛrebɔ no. Adeɛ ne yɛasengel no out aa ase sɛ ɔno deɛ ɔnni nipa a wɔwɔ wiase a ɛnso no saa bɔne no a Yɛabua no ho fɔ no, nnipa no bebree ka sɛ wɔnni ho fɔ. Ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ nka ɛkɔ. Nanso de yɛde akɔ akɔma no. Nti wɔn a ɛreyɛ no a yɛbɔ wɔn din a NDC mpanimfoɔ no nyinaa a wɔyɛ bie a wɔde aba out yɛsɛ yɛyɛ nhwehwɛmu, yɛnte ho hwee o. Ɛno nti na mankɔ akɔyɛ political. Okay. Okay. Na biribiara woyɛ no sɛ Ghana meka da biara sɛ woyɛ no political na ama asɛm no nyinaa no the actual meaning sɛdeɛ ɛsɛ kɔ no na asɛe because obiara a ɔwɔ the political ɛyi ɛyi party no mu no ɛbɛkɔ akɔgyina ne nua akyi na wei no so the other side no so no akɔgyina wɔn nua akyi na akɔyɛ political na the substance the substance of the issue no na ayera. Right, right. Assuming sɛ ɛyɛ nɔkorɛ sɛ papa no koraa wakɔyɛ galamsey even though the charge was not galamsey sɛ wakɔyɛ galamsey, assuming sɛ ɔkɔyɛɛ galamsey ɛna ɛyɛɛyɛ a, the kwan a yɛfaa so a yɛ handle no ama akɔ akɔyɛ political ama NPP foɔ nyinaa ɛtae n'akyi, Gyama wontumi, NDC foɔ nyinaa nso ɛtae court no akyi sɛ deɛ wɔn de aba no ɛyɛ na ɛwɔ sɛ nka yɛma no more years koraa. Na ano yi Asantehene na ɛkaeɛ, ɔse mmerɛ yɛnni nkaso. Right. Deɛ meyɛ paa wɔ Ghana a da biara mebɔ ho mpaeɛ, meka ho asɛm paa sɛ the status quo, sɛdeɛ ɛyɛ nneɛma da biara no, politics no akɔ akɔyɛ wei ba a na wɔpɛ ayi de apanehye wei, wei ba a na wɔpɛ kwan bi na de apanehye political opponent. Ɛyɛ ade bɔne paa. Time bɛn na yɛbɛtumi agyae saa nneɛma no ama politics no ɛmu ayi hwamhwamhwam? Right. Ɛduru mmerɛ bi, woyɛ politics koraa na ɛnyɛ akɔnnɔ. Because at the end of the day no, political party bi bɛba a, wɔn ba bɛbu fɔ kwan bi a wɔpɛ sɛ wɔde wɔbɛfa so no, wɔde wɔbɛfa so. Sɛ obi bɔ agya ha, mo baeɛ mo antumi anyɛ amfa nkurɔfoɔ yi antotom. Wɔahu sɛ wɔn aba na wɔn akyi mo gu mu. For 8 years, wɔantumi amfa wɔn a ayɛ bɔne antotom anni wɔn asɛm. Wɔn bae, wɔn abegyae wɔn nyinaa. Nnipa bebree baa sɛ wɔ kɔɔto nyinaa no, wɔn sɛ monkɔ, monyɛ bɔne biara, yɛn yɛn ani nnye ho, yɛnni asɛm no. Ɛnso na ada eh, political opponent deɛ yɛakye wɔn de wɔn gum de handcuff gu wɔn nsa de wɔn hyɛ police car eh, Black Maria ne yɛde handcuff agu nsa ne yɛgu anim ase yɛde wokɔ wo kurom. Nanso no wohwɛ bɔne no a, ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ nka wo treat nipa no. Okay. Sɛ nipa no cooperate with the charge no a wode abɔ no na woyɛ investigation no a, ɛnyɛ saa na yɛ handle no. But yɛbɛyɛ atwe wo abu fɔ ɛwɔ public, public domain ansa na yɛabɛdi w'asɛm koraa. Right. Ɛno nti no, sɛ saa na ɛɛkɔ no a, na yɛ political ɛyi ɛyi ɛnkɔ yie because ayi wei bɛkɔ so ara ma yɛapanehye panehye yɛn ho na political class political class no na ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ akɔnɔ. Okay. Yɛnnya unity ɛwɔ ɔman mu. Right. Wɔn ayi nkwankwa ayi ntumi deɛ yes ne lawyers so wɔn bɛkɔ ayi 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 appeal. Yɛbɛkɔ akɔhwɛ na yɛahu sɛ appeal no sɛn na ɛbɛkɔ akɔsie. Okay. Yɛma mmara no. Ɛnyɛ adwuma. Right. Na yɛnko yɛn yɛ yɛnkyim mmara no ma ɛnfavour political party bi a wɔte soɔ, the government na wɔte soɔ, the pronouncement ne adeɛ a yɛpɛ sɛ yɛnfa no na akɔ akɔfa hɔ. Ɛyɛ saa a na judiciary na independent no ne mma. Okay. Sɛ ma na NPP wɔ so no, wɔn se judiciary independent nni hɔ. The judiciary is in bed with NPP. Ɛnɛ, NPP nso se judiciary is in bed with the NDC. Yɛkɔeɛ anaa yɛbae? Yɛ democracy no, ɛhefa na ɛnam? Ɛyɛ papa? Wei ba a wei se wei yɛ corrupt, wadi sika, wayɛ sei, wayɛ sei. Wei nso ba a wɔn se wei nso bɛdi sika, wayɛ sei, wayɛ sei. Nti government bɛn ne yɛmfa mmra a sikadie, corruption no, ɛbɛgya yɛn? The trend no a yɛretwa no, ɛyɛ sa bɔne paa na yɛnhwɛ no yie. Ɔman yi yɛpɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim. Na sɛ political parties ba na sɛ yɛnyɛ adwuma no yie na yɛbɛdi sika ne yɛbɛ torment nkurɔfoɔ life na ɛyɛ proper democracy no no. Okay. Nipa bebree akasa afa ho. Right. Yɛ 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 yɛda ase bebree. Okay. Honorable, yɛda ase bebree. Ɛ appeal a woka ho asɛm yi, wohwɛ sɛdeɛ nsɛm ne nkɔmmɔ no asi akɔ aba abɛduru yi a, ɛ appeal yi, wo wobɛfoa so sɛ wɔn nkɔ anaa nea aduru yi deɛ nea ayɛ a na ayɛ a? Oh, ɛyɛ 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 process. Judicial process kyerɛ wo obi de wo kɔ court na sɛ woyɛ na sɛ wonte wo ho ase a, deɛ obetumi aka ne sɛ ɔbɛkɔ. Deɛ ɛwɔ abere a sɛsɛ nnipa nnipa bebree ahunu sɛ yɛatɛn ne mmara no yɛbuka no. Ɛbɛduru baabi no na obi ate w'asɛm ase. Nti ɛho hia sɛ ɔkɔ appeal. Na sɛ nsuo fa wo a, na nsuo no de wo kɔ, asubɔnten fa wo na sɛ de wo kɔ a, wonka wo nsa ngu wo ho sɛ nsuo no mfa wo nkɔ because wonim sɛ the end ayi no results no sɛ worebɛwu. Nsuo no bɛfa wo ma woawu. But sɛ wototo wo nsa na sɛ ɛtumi kɔkɔsɔ dua bi mu anaasɛ ɛɛ biribi mu a, na afei woatumi anya wo nkwa. Enti saa na ɛwɔ sɛ wodi asɛm na sɛ ankɔ yie ama wo na sɛ avenue no wɔ hɔ, process no wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wofa so a, wobɛtumi ayɛ. At the end of the day no, sɛ woanyɛ successful na kɔ na abɛkɔ mu a, Onyame na nim. Onyame na nim ne nipa. Yɛde nkurɔfoɔ wɔn a aba aban mu bebree, obi ka anɔpa yi, ɛɛ ɛɛ mehwɛ TV seesei a, na wɔn ka Kufuor nom nyinaa, Akufo Addo nom nyinaa, wɔn wɔn nom nyinaa wɔn akɔ prison pɛn, political prisoners. Nti sɛ NPP foɔ nso adi ka declare no sɛ yɛ political prisoner, wontumi yɛ political prisoner. One day, one day, one day, he will come up. Once ɔyɛ political prisoner nko ara deɛ, ɛbɛduru mmerɛ bi na wɔn nso ne nyame aba na wɔabɛyi no. Wɔn a yɛde wɔn kɔdi asɛm yabea nyinaa no wɔ NPP time no, look at their positions. Sɛ na ɛyɛ political trial na wɔn de ma wɔn a, wɔn aba abaeɛ no, wɔn na ɛwɔ the heaviest position, the highest positions in Ghana here. Na me deɛ, deɛ mepɛ ne ɛnokorɛ no, deɛ ɛnyɛ no na ɛnyɛ, na deɛ ɛyɛ no, ɛntɛne no ma no mmɛyɛ sɛ ɛyɛ. Yoo. Deɛ ɛnyɛ no na ɛnyɛ, na deɛ ɛyɛ no ntɛne no ma no mmɛyɛ sɛ ɛnyɛ. Honourable, yɛbɛda ase anɔpa yi. Me nso meda ase bebree. Right. Abusuafoɔ, ɛnne a wote yei yɛ former Deputy Defence Minister Major Derrick Oduro, Honourable retired, na anɔpa yi yɛne no bɔ nkɔmmɔ wɔ ha nom. At this point deɛ abadwafoɔ bɛtena ase, wohwɛ wo berɛ no a, sima 18 abɔ de apa ɛyɛ nnɔnkono ho. Goyal Bankoma Estate, wɔn bɛn Akina City Hotel. Wɔn rekaakaa wo sɛ anɔpa yi ma ho nyɛ ha, tu mmirika na bra wɔn nkyɛn bɛtɔ ɛyɛ fuel papa a yɛahyɛ da afrafra mu kama na ɛbɔ kaa no ho ban, high quality grade. Ɛɛ wopɛ Super XP 91, Super XP 95, wobɛnya ne nyinaa bi. Diesel XP no bi wɔ hɔ nom ne nea ɛkeka ho. Yɛde momo tɔ adeɛ wɔ ha. Ha no wode momo tɔ adeɛ a wontua charges no. Ɛno da nkyɛne a, ɛɛ ebio ahanom no. Ɛyɛ adeɛ a eh, yɛwɔ lube, wobɛ change oil, wobɛ check alignment, ne nyinaa ho kwan wɔ hɔ. Yɛwɔ supermarket nso wɔ ha a wobɛtumi aba abɛdi dwa wɔ mu. Nyɛ fuel nko ara na wobɛtumi abɛbu ne ha, wobɛtumi aba yɛ supermarket hɔ nso na waba abɛdi dwa. Frɛ yɛ 024276 1703, 0242 68 9883. Numbers no nyinaa yɛ WhatsApp. Wobɛtumi ne yɛn akyate, yɛabɔ nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nana Kwame Owusu, eh, ɔdodoɔ adamfo, fa asɛm kyɛ. Watena ase wɔ ha, Shaggy. Na anɔpa yi, eh, ɔna ɛyɛ executive producer. Yɛgyina adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi ho. Kae sɛ yɛ yɛkyerɛ adwene wie a, wode wo deɛ bɛba abɛka ho. Number no yɛ 0597 994 994, 0509 438 461, 0509 438 461, 0597 994 994 na woajoine yɛn berɛ a yɛ yɛbɛbue kwan no de ato hɔ. Facebook account no yɛ Sompa 106.1 Systematic Adaroma, yɛyɛ live wɔ hɔ. YouTube yɛ Sompa FM live, ɛhɔ nso wobɛtumi akɔhwɛ agya w'adwenkyerɛ wɔ hɔ. Saa nso na 21st Clinic, wɔn na ɛkita yɛn mu sɛ aboafoɔ. Wɔn wɔ ɛyɛ Sunyankwan yi so ha yi ara, GN Bank dan dadaa no mu, ɛmu na wɔn wɔ. Wobɛtumi aba na wo ne yɛn abɛtu anamɔn a wobɛnya w'ayaresa. Nkanka sɛ woto ase twe woɔ no, bra yɛn nkyɛn wɔ ha. 0540311311, 0540311311 na wasom. Nana, eh, maakye anɔpa yi biom. Megye so a, me wura. Wiɛ, na apɔ mu ɛ? Ah, Nyame adom a. Yɛda Nyame ase. Yɛda Nyame ase. Wadaroma. Eh, nkɔmmɔ yi na nnɛ dɛ yɛaboro bi so paa. Wadaroma. Eh, ma mentie wɔ deɛ wofa ate ho kakrakra na yɛnkɔ yɛn anim. Yeah, yeah. Ma ma yɛn ase. In fact, mm. eh, wa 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 yɛ adwuma no nyinaa. Right. Wohwɛ the type of interview so a wayɛ a. I think sɛ ɛyɛ solid. Ɛnyɛ easy saa. Wayɛ ade Nyame nhyira wo. Adwuma no ayɛ kama. Yɛde atiefo so ase. Ɛsɛ de sɛ deɛ ɛkɔ so ayɛ wontumi. Ɛna mɛyɛ ɔsɔ de no de abɛfa mu. Sure. So wonu sɛ wobɛbɔ w'adwaman a. Kɔpɛ wo dan. Kɔpɛ wo dan. Ɛnyɛ aban sukuu mu. Ɛnyɛ aban sukuu mu na abɛbɔ no. Sɛ very good. Na wɔn. Yes sir. Adeɛ baako a Ghanafoɔ nyinaa yɛ kasa tia yɛ galamsey. Sure. Galamsey, galamsey. Ɔman yi mu NDC, NPP, asɔfoɔ, akɔmfoɔ, malamfoɔ, imamfoɔ, mm. obiara kasa tia galamsey. All because of sɛ galamsey no ɛresɛ yɛn nsuo ne yɛn agyapadeɛ. Mm. Ɛsɛn ma yɛn yareɛ. Ɛku yɛn. Ɛreteetee yɛn, ɛreha yɛn. Nti Ghanafoɔ nyinaa kasa tia galamsey. Okay. Na saa mining no a yɛreka no, yɛwɔ kwan pa a yɛfa so yɛyɛ dɛn, yɛyɔ no ɛwɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ nkurɔfoɔ sɛ wɔn nso afa kwan bɔne so wɔn yɛ dɛn, wɔn ɛreyɔ no, yɛ a ɛde haw ne amaneɛ ɛrebrɛ yɛn. Sɛ even wokita nkrataa koraa ɛkyerɛ sɛ woyɛ mining anaasɛ wotu fam agudeɛ a, yɛwɔ nhyehyɛeɛ wɔ ho a, sɛ wotu agudeɛ no wie a, ɛwɔ sɛ asase no a wotu firi agudeɛ no firi mu no. Ɛnam sɛ wotu agudeɛ no, asase no bɔbea ne ne tebea sesa nti no, yɛwɔ nhyehyɛeɛ a ɛsɛ sɛ wofa so ma asase no san bɛgyina brane na ɛyɛ yie na ɛmfa yadeɛ ne amaneɛ mfa mma yɛ dɛn? Ɛmma. But ɔman wei a yɛte mu no, yɛ problem a yɛwɔ paa ne sɛ wontumi kesi a ɛtɔ hɔ sisi a me yɛbɛba hɔ deɛ. But wonim, Ghana ni biara nhwɛ hu sɛ nɔkorɛ yɛ nɔkorɛ. Nɔkorɛ no ne deɛ wɛn? Nɔkorɛ nɔkorɛ. Nɔkorɛ a ɛwɔ hɔ ne sɛ, amanyɔfoɔ, wɔn ara na ɛyɛ galamsey no. Nana me me ne wo tia yi, yɛ yɛnni sika yɛde kɔtɔ excavator akɔyɛ galamsey. Daabi. Yɛnni saa ahoɔden no. Wɔn a wɔyɛ galamsey no ara yɛ ɔman yi mu politicians. Wɔn na ɛkita ɔman no sika. Nti wɔn na ɛtu saa anammɔn no nyinaa. Ɛyɛ both NDC, NPP foɔ no nyinaa. Sɛbe yɛntumi isolate NPP foɔ nkoa na yɛngyae NDC foɔ, ɛna yɛntumi ngyae NDC foɔ nkoa na yɛgyae bi. Ɛyɛ ɔmo ara na ɛyɔ. Amanyɔfoɔ. Amanyɔfoɔ no ara na ɔyɔ. But in the case of wontumi deɛ ɛnyɛ ne charge no no. Na mahu dabi mɛnam sɛ mɛba wontumi deɛ no so. Okay. Mpakyɛ wote aseɛ? Aye ne. Nti sɛ yɛ fight against galamsey nano yɛ yi ɛɛ yɛayɛ papa eh, Pentecost sɔfoɔ sɛ ɔkɔka bi ɔkɔka ho asɛm sɛ ade no a yɛyɛ no ɛbɛduru baabi no ɛde haw ne amanneɛ bɛbrɛ yɛn. Ɛduru baabi na amanyɔfoɔ yi atwe wɔn ano asi ne so na wɔn di n'atɛm. Ɛduru baabi no, Wɔn ka kyerɛ yɛ sɛ Ghana the way yɛsi yɛ yɛn nsaase no ebeduru baabi no nsuo a yɛbɛnom koraa no yɛn mmoa yɛ a mm. yɛbɛkra nsuo afiri nkurɔfoɔ man so na yɛaba abɛyɛ dɛn yɛaba abɛnom. Right. Still yɛbu yɛn agu so yɛyɛ deɛ yɛpɛ. Mm. Ah, wɔn kyi sɛ nanu yɛ bi eduru baabi yɛsɛ even drip machine koraa yɛsɛ aban ne ba yɛn bi mu de yɛ galamsey. Mm. It is alleged. Mm, ɛnde yɛ atetesɛm. Atetesɛm. Na sɛ saa na ɛte a adi nti na wɔn man a yɛn ankasa ankasa yɛ man na yɛdwen yɛn man ho na yɛde man no fa saa kwan no so. Ɛnna obi abɛyɛ politician a ɔpɛ sɛ onya ne ho tam within a short time. Mm-hmm. Short time na obenya ne ho no so no gye sɛ ɔfa ɔman no agyapadeɛ na wasɛe no na ɔde ayɛ ne ho yie. Because ɔman no yɛ yɛ yɛn yɛnhwɛ ɛɛ obi nya ne ho a yɛmmisa yɛmmisa the reason kwan a why ɔfa so nya ne ho. Wahu? Yɛ deɛ ara ne sɛ ɛɛ asumasi deɛ asumasi deɛ ɔwɔ sika o yɛ deɛ ara no no. Agyapadeɛ o mm. asumasi deɛ so yɛ deɛ ara no no. Nti sɛ kwan bɔne koraa na ɔfaa so nya yɛ yɛ yɛnhwɛ hɔ. Yɛnhwɛ hɔ. Mm. Ɛna wonim sɛ obi bɛnya ne ho so wie no a yɛ atam sɛ nipa a ne nsa so wɔn so no dɔɔso. Right. Nti tam biara na n'adɔfoɔ no abɛyɛ bebree asen n'atamfoɔ. Mm. Enti sɛ kwammɔne koraa na ɔfaa so nyaeɛ a, ɛbɛduru baabi no, asɛm no woka a wontumi nka because da bi a meka sɛ sɛ woyɛ hiani na sɛ wo ne sikani deali a, gyaa no. Right. Because woanhwɛ yie a, asɛm no wodi wodi bem paa o, but woba bɛdi fɔ. Wobɛba abɛdi fɔ. Deɛ ɛma wodi fɔ no sɛ, saa sikani no, wɔno no wɔ adɔfoɔ bebree. Enti because of adɔfoɔ a wɔwɔ nti no, wo asɛm a wo hiani no wobɛka biara no, ɛnnuru baabiara. Okay. Because ɔno koraa wɔ nkurɔfoɔ wɔn bɛtɔn ne nsɛm deɛ ɛdɛn ɛde ama no. Yɛduru baabi President Mahama ka kyerɛ yɛ sɛ ɛduru baabi no yɛwɔ yɛde tumi no ahyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nsa. Enti sɛ galamsey kɔ so a ɛyɛ ɔno mmom na ɛsɛ sɛ wɔhwɛ. Mm. Ɛma Nana Addo koraa ka sɛ wɔde ne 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 presidency koraa to hɔ ɛde ama galamsey. Mm. Mɛka sɛ ɔkae. Mm. Ɛma sogyafoɔ ne ayi ti gu mu ɛyɛ ho nsɛnsɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ galamsey bɛyɛ dɛn ɛbɛ stop. Right. Ɛduru baabi no, amanyɔfoɔ koro yɛn yi other in other side kɔgyina baabi ka sɛ galamsey no deɛ yɛba a yɛbɛma yɛ dɛn yɛbɛma yɔ mm. nti mo nto aba ma yɛn wonim sɛ saa bea no nyina ma ɛde sɛn MPP fo lusu election paa lusu vote massive one okay. all because of galamsey na yɛte man mu na sɛ mo moyɛ amanyɔfoɔ na sɛ mode yɛn di agorɔ sei a na mopɛ sɛ mokyerɛ yɛ sɛn Wontumi deɛ yi sɛ wohwɛ ne charge a yɛde abɔ no a na meka mmienu bi wɔ hɔ two charges bi a yɛde bɔ no ha yɛkɔ da yɛsɛ baako yɛ permitting third party. Eh, ma ne nyɛ ayi ma yɛnhwɛ ɔmfa wei nto so ma yɛnhwɛ. Okay. Mm. Wa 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 okay permitting third party ɛde ɛde sɛn on on concession without uh, approval. Kyerɛ sɛ wama obi kwan ama sɛbi asase a yɛde ama no no ɔno no akɔgye no wama obi akɔ wuram akɔyɛ galamsey mm. anaasɛ saa na ade no teɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɔno no asase yɛde ama no no mm. obi akɔ wuram akɔyɛ galamsey. Ɛno kora wakɔ wawuram akɔtu gold. Akɔtu gold. Aha because ɔhwɛ ne charges na amɛnhyɛn galamsey. Galamsey. Mm. Wama obi asase a ɔɛ wɔno afa mmara kwan so a wagyeɛ no. Obi awura mu akotu gold wom. Shaggy, ha no na medwen adeɛ bi wɔ ha nom and the strategy attorney general wei eyi no mm. ehu kakra. Mm. Nea nti a meka sɛ attorney general wei ne strategy ehu ne sɛ me ne wo nyinaa yɛ adwuma so mpa. Mm-hmm. Ebi a yɛrekɔ yɛn anim na na me ne wo nyinaa yɛakɔyɛ bɔne anaa wɔn de soboɔ bi ato yɛ so. Na yɛabɛfrɛ wo agyina nkyɛn sɛ Bɛdi adanseɛ ma me. Wodi adanseɛ ma me a, yɛde wo ho akyɛ wo. Because of sɛ woyɛ nipa na so wopɛ sɛ yɛde me wo ho kyɛ wo nti. Na wo nso woakɔdi adanseɛ Na woadi adanseɛ atia me. Yɛ ɛyɛ adanse kunu mu. A ɛyɛ kwan bi so no wobɛtumi aka sɛ ɛyɛ adanse kunu mu. Because automatically no obi a ɔpɛ ne ho atete no ɔnni adanseɛ a ɛyɛ nokorɛ. Ama obedi ɛbɛyɛ bɛyɛ nɔkorɛ. Wahu na mekyerɛ wo no. Asɛm paa. Nti saa strategy no attorney general wei adopte. Ehu. Ɔkye wo a, mo nipa no sɛ moyɛ mmienu na yɛakye mo a, na yɛafrɛ wafrɛ baako sɛ bra bɛka m'asɛm bi ma me. Woka asɛm no bi ma me deɛ a, mede wo bɔne akyɛ wo. Asɛm wei. Sɛ nyɛ saa strategy no a, nka nnora 20 years a wontumi nyaa yei, nka ne akoa no ɔkɔdi adanse tia no no, nka ɔno nso bɛnya ne manager no, nka ɔno nso bɛnya the same 20 years no bi. Because ɔno na ɛkɔyɛɛ saa ade no. Nso sesei no, Sesei ɔno wafa ne ho adi. ɔkɔdi adanseɛ ma attorney general nti no, wafa ne ho adi ama wontumi kɔ sɔfa. But nɔkorɛ paa a ɛwɔ adeɛ wei mu ne sɛ, Ɔhu Ghana nneɛma bi ba na sɛ woka a, I remember asɛm wei hyɛ aseɛ na mewɔ Tarkwa. Yeah. In one of yɛ morning program yɛ raise this same issue. Yeah. Ba na nkurɔfoɔ ɛkasa tia. Yeah. Sɛ attorney general ɔyɛ learned ɔyɛ hwan hwan. Yes, obi bɛtumi ayɛ learned but obɛtumi ayɛ wrong wɔ bibi ho. Bibi ho because nipa mmienu ɛna afom. The same bɔne. The same bɔne. Na yɛyi baako, afrɛ baako sɛ bra bɛdi adanseɛ. Ma me. Ma ma baako, ma me, ma me. Wodi adanseɛ ma me a. Mede wo bɔne no bɛkyɛ wo. Ɛyɛ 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 ɛyɛ. From onset no. Ɛyɛ ɛyɛ very very dangerous. Hwɛ adeɛ na nkɔmɔ no ahyɛaseɛ nyinaa kyerɛ sɛ saa nipa no ɔnni adanseɛ ɛyɛ nɔkorɛ. Yeah oh yeah. Ɔnni adanseɛ ɛyɛ nɔkorɛ. Na mene wa mmienu yɛ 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 kɔ wia kɔmputa yi. Na yɛakye me. Na polisi asɛ asɛm kan o na polisi no fa ka kyerɛ me sɛ kɔdi adanseɛ mm. sɛ yɛ nɔkorɛ sɛ kɔmputa no nipa wei wia na woyɛ nyaa wo. Na yɛ nyaa wo. Na ɛna meyɛ nipa meme koraa mɛkɔ akɔdi saa adanseɛ no na yɛgyae me. Nti saa trend na attorney general wei kɔ no ehu kakra. Ehu ehu paa. Ɛwɔ sɛ very serious. Ɛwɔ sɛ yɛma yɛn ani kɔ so. Na yɛn yɛ very careful. Sɛ ɔtɛne ɔtɛne accuse ɛma no bɛyɛ prosecution witness no. Yeah. Ntia mmara ma yɛn sɛte saa premise oh, yeah, no. Ntia mmara. Ntia mmara. Nanso ehu. Ehu. Ntia mmara nanso ehu. Ayene. Because me ne wɔn mmienu nyinaa na yɛkɔ yɛ bɔne no. Ayene. Tie. Wontumi ama ho kwan ama asase a yɛde ama no no mm. obi akɔ wura mu wo a wokɔ wura mu no nso woayɛ bɔne. Ayene. Ɛna meme deɛ koraa mbɔ wahu ɛɛ sese deɛ ɔmo adi asɛm na wie nti obi abɛtumi akyerɛ n'adwene. Sese deɛ sese deɛ ɔmo awie asɛm nti obi abɛtumi akyerɛ n'adwene. To be honest, nɔkorɛ nɔkorɛ sɛ yɛse yɛyɛ ayi paa wohwɛ charges no a system de ato so yi a, owura wontumi specifically yɛanka sɛ ɔno in person ɛna wakɔ gyina hɔ akɔyɛ saa adeɛ wei. Akɔyɛ saa bɔne no, ɛnyɛ wɔn. Na asɛm no ne sɛ wo na yɛde dan mu ha ama wo sɛ ɛyɛ w'asase a wobɛtu gold ɛwɔ so. Ɛna yɛhu sɛ nnipa binom akɔtu gold wɔ asase no so. Mhm. Na mmara no kyerɛ sɛ yɛde dan mu ha ma wo. Ɛsɛ wo na hwɛ so. Wo na wohwɛ so. Wo nso wopɛ sɛ wodane ma obi a, ɛsɛ sɛ wokɔbɔ minista amaneɛ. Wobɔ me a mede ade no maa wo no amaneɛ. Amaneɛ. Ɛna. Ɛmfa no sɛ wanyɔ. Wanyɛ. Na yɛn nso a wanyɛ no, wafa manager a ɔyɛ field manager a ɔno na ɔoperate day to day administration just like yɛ wa te sɛ brother Philip. Ayi sɛ manager ɔno na hwɛ biribiara day to day hwɛ wei ma biribiara totɔ yie. Wahunu. Yeah. Enti sɛ adwuma bi ba na ɛyɛ manager bɔne a, ɛsɛ sɛ yɛde bɔne no di manager no. But in this case no, adwuma no bɔne no baayɛ no, ɛna yɛatwe manager no sɛ bɛdi adanseɛ ma yɛ na yɛmfa wɔ adwuma wura nkɔtom. Na woyɛ firi. Na woyɛ firi na yɛmfa wɔ adwuma wura nkɔtom. Ɛnso sɛ wohwɛ mu paa, nyɛ adwuma wura no na ɛdii bɔne no. Ɛyɛ nipa no a wontumi afa wɔn adwuma. Nti ɛhɔ na mehuu sɛ Wiase wei a yɛte mu no, nnipa nyɛ. Hwɛ! Wiase wei a yɛte mu no, nnipa nyɛ. Nipa, aboa nipa o. Ayi Because obi a ɔboa wo ma wo nsa kɔ w'ano, sɛ woyɛ principled a, ɛni kwan koraa sɛ nka wo accept sɛ. Nano, nano na mebisa me ho sɛ, nti wontumi, na adwuma bebrebe a wɔwɔ yi ne ne lawyers bebrebe a wɔwɔ yi, na wɔn wɔ yi? Well, Kwame, ɛno ɛno so yɛ. Baako yɛ n'ano yɛ ɔbɛ ne na mu n'ano yɛ. Ayi ɛ atakyea. Atakyea na ɔwɔ yi. Initially no, okay, sɛ deɛ ɔno wuntumi na na choose nipa ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne lawyer. Mini ni sa o, but atakyea early earlier stage no no way no way. Ɛndeɛ wuntumi na na ebetumi akyerɛ. Wahu. Ayi ne. Nti it seems sɛ Wontumi no court ɛnkyagye no sɛ wakɔyɛ Daabi, wɔtu galamsey o. wakɔtu Atiefo galamsey. nte asɛm no yie paa. Wɔn sɛ asaseɛ no na ɛwɔ media mu sɛ yɛsɛ wontumi ayɛ galamsey. Ba nnora But charges court na no ɛbaeɛ mu no no. yɛsɛ ɔnyɛ galamsey. Aha. Na mmom wama wama kwan ɛma asase a yɛde ama obi no obi akɔ wuram akɔyɛ Ae ne. galamsey. Ne ne haw no Ne nyinaa haw no no no. no. Deɛ yɛde akye no nyinaa. Ae ne. Deɛ nti ama no 20 years no ne nyinaa no. Ae. Na wonim yɛnsua adeɛ. Right. Ansa na w'atiefoɔ bɛba no, yɛnsua adeɛ paa yie. Okay. Nipa bi a ɔne no nam biara yɛ careful. Oh yes. Including your wife, your husband, even wo mma, ɛne nipa bi a ɔne no wɔ baabi biara no, be very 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 careful. Because sɛ woanyɛ very careful a, Ɛberɛ bi bɛduru a Nyame ammoa wo a ɔnhwɛ yie a baabi a wobɛgyina no ɛna ɛnkɔyɛ papa mfa nyɛ dɛn ɛmfa mma wo. Because sɛ wohwɛ deɛ deɛ ato wo ntumi sɛsie yi a Ɛreka biribi akyerɛ yɛn sɛ ɛbɛtumi ato wo so. Oh yes, ɛbɛtumi ato wo. Ɛna wonim, sɛ nka wontumi, sɛ nka manager no a wɔyɛɛ saa de no, sɛ nka wɔyɛ politician, te sɛ deɛ wotumi yɛ politician yi a, ka I think sɛ nka nyɛ adeɛ nka bɛmana kɔdi adanseɛ no. Eh, sɛ ɔno koraa so bɛbɔɔ NPP soboɔ. Ɛna meka no. Ɔse yɛkyeeɛ no amanfoɔ bɛyɛɛ free wontumi. Yeah. Na ɔno no deɛ obiara nkae no. Saa. Ɛno nti sɛ saa deɛ a, ɔntena ase nhwɛ Nyame anim nkɔdam. Nkɔdam. Ɔbɛkɔ akɔdi adanse atia wontumi. Very good. Mm. Mbata wate ase. Aine. Sɛ ɔno kyɛ sɛ ɔno no sɛ baabi a wontumi ano no n'ahoɔden duru hɔ n'ahoɔden nnuru hɔ. Aine. Nti ɛsɛ ɔto fa kwan bi so na ɔyɛ dɛn? Ɔtete ne ho. Ɔtete ne ho. Na ɔyɛ free. Ɛhɔ na ma me mesuro kakra sɛ sɛ saa deɛ na n'adanse a ɔkɔdiiɛ no nɔkorɛ adanse anaa? Anaasɛ ɛnyɛ nɔkorɛ. Anaasɛ ɛnyɛ nɔkorɛ. Ɛhɔ na mesuro no o. Ɛhɔ na ɛyɛ problem no. Sɛ nti saa na adanse na ɔkɔdiiɛ no ɛyɛ nɔkorɛ anaa ɛnyɛ nɔkorɛ. You see? So for me deɛ yɛbɛka ne nea mɛka ne sɛ yɛbɛsrɛ sɛ attorney general ɛɛ eh, sese npp foɔ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kɔyɛ ɛɛ appeal mímí nyɛ nka npp foɔ step aside na wotumi fa the lawyers ma wɔn kɔyɛ appeal wọ́n ní nta mi ka sɛ ɛsɛ sɛ npp foɔ step aside ɛdeɛ ntia adeɛ wei ɛyɛ akɔyɛ too political. Ɛyɛ poli too ɛyɛ political. Very good. Because wontumi yɛ political figure. Wontumi yɛ political figure. Mm. Nti sɛ ɛkɔyɛ politics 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 a wontumi bɛdɛm akyɛ. Mm. Nti nti strategy bɛn na ɔmo nfa nkɔ. Strategy ɛsɛ ɔmo gya ne sɛ ɛwɔ sɛ party no yi ne ho firi mu. Okay. Though no ɔmo bɛtumi ahyɛ akyire. Mm. But sɛ ɔmo bɛba public ama obi ahu sɛ ɛyɛ ɛyɛ yi no they should step aside. Nti biribi te sɛ nnora press conference ɔmo yɛ na nka ehia. Me for me na nka ɛho hia. Baabi a ɔmo wohu sɛ ɔmo adopte NDC style no bi. NDC wɔ opposition na ɔmo yɛ aggressive. But do you think sɛ saa strategy no ɛbɛ work for NPP now? No, no, ɛnwɔke because um, uh, NDC wɔ opposition no. Mm. Kɔyɛ na ɔmo fa so yɛ nneɛma no, nyɛ bi na NPP fo yɛ no. NPP yɛ no, okay. Because okay, sɛ papa bi a yɛde no kɔ kɔɔto ɛsɛ ɔwɔ tu ɛɛ ɔyɛ ɛɛ ɔwɔ American. Ɛɛ ɛɛ Gyakye Quayson ana. Very good. Hwɛ kɔyɛ NDC fo fa so kɔ gyina. Kɔɔto hɔ gyina hɔ but yɛn ntumi kɔ no NPP bɛ na ɔwɔ kɔɔto hɔ. Mhm. Okay ɛno nso yɛ. Mepatɔ wo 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 te ma asɛm na se. Mete ase. Bere a kɔɔto no judge no ebebu asɛm no NPP ni bɛ na ɔwɔ hɔ nti saa time no. Na wɔn wɔ hɔ individuals, but not as a party. But na meka no saa time no sɛ nka NPP fo bɛyɛ thousand gyina court hɔ a nka judge no ntumi yɛ saa de no. But ɛno nso ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yɛka ne sɛn ɛbɛyɛ ɛɛ unlawful. Bɛ menim sɛ ɛna yɛka ne sɛ mm. nka ɛbɛyɛ unlawful but NDC foɔ sɛ deɛ woka sɛ mm. Gyakye Kosi deɛ no ɔmo kɔ gyina hɔ na ɛyɛ ɛna ɛyɛ unlawful. Ɛhɛn ba nnora na ɛnyɛ a nɛ nso ɛnyɛ. Dabi kyɛ me ba even parliamentarians. Mm. Koraa no kaa sɛ ɛ adeɛ wei nti parliament no koraa yɛ yɛ dɛ. Ɛ especially Ato Forson case no. Ato Forson case no. Day bi a ɔbɛkɔ court biara na ɔmo nso kɔ. Na ɔmo nso kɔ ɔmo nso nkɔ. Mm. Eti na meka sɛ deɛ NDC foɔ bɛtumi ayɛ no ebi a mo wɔ NPP foɔ mo ntumi yɔ. Ntumi nyɛ okay. Wate aseɛ? Mm. Because ɔmo no atumi ayɛ atumi mobilize ɔmo ho akɔ gyina court. Eti sɛ nka NPP foɔ bɛyɛ thousand kɔ gyina court kɔ twa court dan ho hyiae. Ɛna firi wo ntumi ɛna wɔtoatoa nka nka mese judge ntumi ɛntake decision. Nka nnora no wɔn bɛyɛ dɛ nka wɔn bɛ defer nka wɔn bɛtwe asɛn. Nka wɔn bɛtwe asɛn. Okay okay. But mo mo atena hɔ ama n sɛ NPP fo yɛ obi a wɔn yɛ asɛ mmara mmara wɔn ni mmara is like yɛ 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 wɔn yɛ yi kakra bi saa wɔn yɛ mɛnka ne sɛ mpo it's like. Mmara mmara yɛn ka ne saa. Bibi saa yɛn gya ma mmara no yɛ adwuma yɛn fa kwan no so na yɛn kɔ no smooth way. But unlike NDC no, they will not sit down. Ɔmo ntena ase. Me se sɛ yɛ NDC ni a nka never. Okay, Wɔn nti nti no nka me for me sɛ na NDC NPP fo si yɛ ɔmo nneɛma no. Nti nnora no nka press conference no No. hia. Appeal no ɔmo nyi ɔmo ho mfiri mu. Ɔmo yɛ ah, very good. Na yɛma kyɛ ma wontumi Yɛma ɔno kyɛ ara ɔno nyɛ afa ne n'adeɛ. lawyers. Okay. Na ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔka asɛm no. Nti sɛ judge no hwɛ anaa kɔɔto no san tena ase na ohun sɛ okay if it is that deɛ sɛ sei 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 na yɛde abɔ wo ntumi deɛ a mm. ɛneɛ ebia koraa mfie dodo yɛde maa no no ebia yɛbɛte so yɛbɛte so anaasɛ asɛm no yɛbɛsan awie mm. sɛ akra high court no kae sɛ ɔho kwan sɛ ɔde kɔ eh, ɔde bɛkɔ appeals court ɔde kɔ appeals court ofiri appeal na anyɛ yɛ ɔbɛtumi akɔ supreme court ɔbɛtumi akɔ supreme court mm. mɛpatɔ wɔte aseɛ enti nka ɔmo no tu ɔmo mfiri mu ɛnyɛ saa asɛm no bɛyɛ battle no bɛkɔ akɔyɛ. the battle between NPP and NDC. NDC. Na ɛkɔyɛ saa so a meka kyerɛ wo sɛ NDC a ɔno te akonnwa so no ɔngya mu tɔtɔtɔ saa da. Ɔmo bɛtweaa nansa na ɛnkɔte no na wontumi atwa more than ayi saa berɛ na ɔda mu. Sɛ wohwɛ agradaa deɛ no a hwɛ kwan yɛ fa so kɔyɛ no sɛ nka asɔfoɔ wɔ ho kwan sɛ kɔn bɛkasa bi kɔ agradaa sɛ ɔyɛ sɔfoɔ anaa mɛboa but wɔn nyinaa step aside but wɔn gya ma agradaa lawyers naa yɛ adwuma no ɛfaete court no ɛfaete court no hwɛ baabi ebesi ne na ese ɔde ɔne no baabi a ɔde ne ho yi eti sɛ wɔn ahwɛ ne ɛkɔyɛ too political na sɛ wɔn fa no saa de kɔ deɛ a wontumi bɛkyɛ. Okay wontumi bɛkyɛ. Wontumi bɛkyɛ. Sese politically so ne future te sɛn? Ɛɛ eh, wanya akɔ mu still a ne campaign adeɛ ɔyɛ no mobɛkɔ so ato aba ama no anaa? Ɛɛ ɔhu sɛ adeɛ baako a ɛɛ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ very careful wɔ ho ne sɛ. Mm. Sisi yɛ no NPP no wɔ opposition. Right. Party wɔ opposition deɛ ohia ahoɔden. Mm. Na ɔde aba mm-hmm. abɛ fight. Mm. Ne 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 power 2028. Mm-hmm. Because deɛ ɛkɔ so no. I don't think sɛ NPP ni bie ni hɔ a edu 2028 ɔbɛkɔ akɔhyɛ dɛm sɛ ɔnkɔtɔ aba. Pɛɛ deɛ ɛkɔ so now no because wɔn nim sɛ fine sɛ wontumi di fɔ koraa they think sɛ kwan a aban nafa so a ɛsɛ Rambo style bi wɔn de kyekye wɔn ne ade ade no I am telling you sɛ NPP ni bie ni hɔ 2028 ɔbɛtena fie they will move out. Ɔmo bɛkɔ akɔto aba massive. Mm. Na they will not sit. Ɛna sɛ deɛ 2024 esi yɛ no. Sɛ 2024 ɔmo yɛ yɛ no. Because sese no ɔmo tẹ MPP ni bi na ɔka ne sɛ yɛn nso yɛ bɛba yɛn nso yɛ bɛba yɛn nso yɛ bɛba. Eti wɔn nka biribi akyerɛ yɛ sɛ 2028 ntɔkwa no ɛnyɛ ko ketewa. Abatoɔ no. Abatoɔ no. Mm, yɛn ka ne saa. Ah okay, menka ne saa very good. Mm. Saa abatoɔ no ɛnyɛ abatoɔ ketewa. Ɛna sɛsi a for now NDC nso no there is no way wonya NDC ni bi so nso ma wɔnyɛ galamsey no bi o. Mm. Wobɛwura mu no ebi akɔ akɔnya party chairman bi it is alleged ebi akɔ akɔnya secretary bi ebi akɔ akɔnya obi a ɔno nso yɛ bi yɛ ebi akoraa wonim ɛna ɛnyɛ galamsey nko ara na yɛde kyi nipa o. Mm-hmm. Wonim sɛ na atɔfoɔ asɛm nyinaa na ɔmo asɛm wɔ court. Ɛna atɔ no general wei baeɛ na ɔyɛ dɛn oyi ne nyinaa otwa ne nyinaa mu firi hɔ. Ɔfaale nolle prosequi. Very good. Mm. Wonim sɛ NPP ba a ɔmbɛtumi arekɔle that uh, those cases cases no. Very good. Enti no they shouldn't forget sɛ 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 yɛ na ɛbɛkɔ no wɔ man wei mu deɛ a mm. ɛbɛduru baabi no na me ade baako ma m'ani gye ne sɛ ɛka biribi akyerɛ yɛ sɛ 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 obi aba aban mu a ɛsɛ ɔyɛ ɔbɛyɛ careful sɛdeɛ mɛyɔ kaeɛ no wa wa aban mu sɛ sɛ wobɛyɛ careful wobɛyɛ careful because ɔbɛn sɛ sɛ deɛ anything biara yɛ ma opposition yɛ very careful toto wo pɛn yie hwɛ wo pɛn yie pa wo pɛn yie kita wo no hwɛ ne yie pa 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 na nkɔpa ɛkɔpa a ɛna sɛ wo pɛn no pa deɛ a mm. zero bi kɔka zero bi ho a anaa wankasa sɛ woyɛ manager wɔ adwuma bi mu woyɛ CEO, woyɛ whatever, na sɛ woanyɛ very vigilant, na sɛ wotena hɔ ma biribi kyia a, ka hu sɛ table ne tɛne a, nya adeɛ a wei mu de wo ho bɛkyɛ. Nti yɛnhwɛ ne sei nso, ɛɛ wohwɛ a sese wontumi yɛnya gyeli no. Sese deɛ adwuma no asi. Deɛ aka ne sɛ wɔn bɛfa le ɛne process no. Wei no a NPP foɔ no ɔmo yɛ sɛ yɛ wose ɔmo nyi ɔmo ho mfiri mu and I think sɛ yɛne doctor eh, ɔ, Samuel Osei Poku kasa no ɔno nso koraa kan sɛ ɔmo nyi ɔmo ho mfiri mu oh, na yɛma kwan ɛma lawyers lawyers no ɛni dwuma no um, yes. but behind the scenes esum ase kokoa mu no ɛno no bɛboa ɔmo NPP mpanimfoɔ mm-hmm. ebetumi ne mpanimfoɔ afoforɔ bi so akasa ɔman mu anaa very good Hwɛ, wohu sɛ president. Na ebia eh, ɔwɔ the option of presidential pardon. Pardon wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ the review ne adeɛ a Review ne yɛkɔ saa yi. nneɛma nneɛma no nyinaa wɔ hɔ. Nkasa yɛbɛtumi akɔ so So ama. it's better. Mm. It's better sɛ. Sɛ ɔmbɛfa saa process Ɔmo no bɛfa saa mmom. process no dan sɛ press conference press conference no ɛmmoa. Mm. Sɛ siɛ yi, me deɛ for me deɛ me mɛtumi aka ne sɛ, enti mɛba sɛ NDC foɔ nyinaa yɛ clean. Ɛntumi nsi ɛwɔ ɔman wei mu. Nokorɛ. Anaa meboa? Ɛnde true. Yes. Nti deɛ wɔn bɛtumi ayɛ ne sɛ wɔn yi wɔn ho mfiri asɛm no mu for now. Na wɔn ma wontumi even koraa no sɛ obi yɛ NPP ni na ɔyɛ lawyer koraa mo wɔn mfa no. Wɔn go for different lawyers. Lawyers a wɔn nyɛ known. Wɔn very good. But menim sɛ ɛno mmara no bɛte ase a. O mmara no bɛte aseɛ. Sɛ ɔhu sɛ yɛwɔ lawyer a wɔkita case no nti. Eh, lawyer a wɔkita case no. Wontumi no wontumi no bɛtumi adecide sɛ ɔpɛ sɛ ɔchange lawyers. Wachange no Wachange okay lawyers. That's fine. Wote That's aseɛ? fine. Na ɔma fa different lawyers. Right. Yɛ a obi anim sɛ lawyers wei deɛ. They are not Politically into- no, politically yɛnim no, sɛ yɛ- wɔn wɔ yɛ- ha na wɔn wɔ ha. Aha. Na wɔn na start na wɔn process. Na NPP na tena aseɛ. A working from. Wɔn ne nkorɔ mpanimfoɔ bi Wɔn ne akasa. mpanimfoɔ bi mu akasa. Baabi ɛsɛ yɛkɔ dwa Baabi ato ɛsɛ a. sɛ yɛkɔ twa yɛkɔ dwa ato a baabi ɛsɛ wɔn kɔbu nkotodwe wɔn kɔbu. Na ɛmoa wɔn. Enti sɛ kɔɔ no ba judge na ɔbɛtena asɛm no so a ɔfa wa na ɔka sese but due to this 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 no gyina wei so na bi a wɔde yɛ ne mfie mmienu ma no anaa yi ni bra anaa yɛ yɛ ne sei it's better na ɔmo ayɛ no saa na ɛkɔyɛ sɛ kyerɛ na NPP foɔ yɛ press conference press conference ah, ah, ɛnora na mehunu Ghanafoɔ Ghanafoɔ suban kakra yeah. in as much as sɛ Ghanafoɔ bebree ani nye eh, kyɛma wontumi ho no ɛnora baabi a na mewɔ time a news no baeɛ a everybody there na obi ayɛ shock oh, yeah. na NDC foɔ binom koraa menim wɔn a na yɛne wɔn wɔ baabi ɛne ebinom a wɔn yɛ NPP foɔ na yɛwɔ baabi no meeting bi a na yɛwɔ aseɛ na obi ayɛ shock sɛ oh 20 years deɛ dɔɔso 20 years deɛ dɔɔso nti eduru baabi no na ayɛ sɛ afei na nkurɔfoɔ so koraa ɛsan show sympathy sɛ oh despite sɛ yɛpɛ sɛ nka yɛde no tom nyinaa na yɛ punish no nyinaa 20 deɛ boro so but 20 no so judge no deɛ oyusu mmara no ɔno deɛ oyusu mmara no deɛ judge no deɛ na you know fault one bi thing ani saa na hɔ Ghanafoɔ yɛ teɛ sɛ deɛ woka no but do you me answer na mebɔ do you feel sɛ Eh NPP administration ammoa kyɛ ma wontumi because during wɔn time a na wɔn te akonnwa so no na wɔn wɔ all the chance a wɔn bɛyɛ bi for example President Akufo-Addo bɛ clear kyɛ ma wontumi sɛ ne company no ɛnyɛ ɛyɛ galamsey a whole lot of things though ɛno ɛɛ re charges na confirm anyway charges na nka sɛ wɔn yɛ galamsey deɛ but na me me feel sɛ. Time no a na power wɔ hɔ no a na it looks like na ayɛ sɛ wontumi yɛ so powerful no, na ɛwɔ sɛ nka party mpanimfoɔ bɛka kyerɛ no sɛ bɛrima to bo ase kakra. Wonim sɛ NPP fo asɛm no deɛ sɛ nnɛ woka sɛ yɛka yɛnkɔ nnɛ. Yɛnkɔ nnɛ. Wonim hwɛ they did a lot of mistake. Ɔmo yɛ mistakes bebree bere a na ɔmo bere a na ɔmo wɔ power no. Wahu sɛ nipa so na tumi yɛ ni nka so o. Ɛ ɛwɔ sɛ NDC party sua adeɛ sɛsi a o. Obi bi a wotie so mpa nnɛ yɛ a wɔyɛ NDC ni anaasɛ ɔho ɔhold position biara no ɛsɛ sɛ wɔde adeɛ wɔ yɛ lesson. Awofoɔ mo ntu mo mma fo mo mma a ɛwɔ position. Ɛwɔ position wɔ aban mu no ɛsɛ sɛ wɔn tu wɔn fo paa hwɛ. Okay. Nana Addo deɛ. Na wodi si na yakwa ho. Nana Addo deɛ he made a lot of mistakes. Mm. Mistakes bebree. Bebree bi te sɛ eh, relative to wuntumi deɛ deɛ na ɔyɛ yɛ mistake. Wodi sɛ eduru baabi even koraa no na na muamuamuo na ankasa ankasa no ah na president bɛ na bɛtena akonnwa so a wɔnya ne MPs mm. bɛyɛ about 90 asɔre sɛ yɛ finance minister yɛn pɛ no. Mm. Do you know the reason why? Mm -hmm. Na nneɛma bi taa akyire o. Deɛ nti na wɔka saa asɛm no, na nneɛma bi wɔ akyire. Wɔahu sɛ, sɛ wɔayi no afiri na wɔantoto nneɛma bi yɛ a, ɛbɛduru baabi na de problem yɛ dɛn ɛbɛbrɛ wɔn. Mm. Hwɛ, aban wei kura no, mm-hmm. yɛwɔ cases bebree wɔ hɔ a wasɛ dada yiyi n'ani o. Mm. Mm. Wayi n'ani. Ahɔ yɛ. Yɛwɔ nsɛm bebree wɔ hɔ a wasɛ dada yiyi n'ani. So wɔn ka sɛ wɔn kɔ fam paa, wɔn ahwɛ asɛm wɔn bɛtwe aba no. Ɛnyɛ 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 bɛtɛɛ. Right. Enti no, ɛwɔ sɛ nka bere a na wontumi wɔ tumi no, na nsɛm binom wɔ hɔ a na ɛho nhia sɛ wɔbɛka. Na ɛna na ɛsɛ nka mpanyinfoɔ bi tia na nan so. Wɔn sɛ wɔfa adeɛ wei no hwɛ yie hwɛ yie hwɛ yie because mmerɛ deɛ. Yɛni nka so. Yɛni nka so. Meda ase ma me nanso me namba no. Nanso lines no. Abusuafoɔ wobɛtumi afrɛ yɛ sɛsi ɛha yɛ sompa adeɛ akyɛ bi adwumadie so ne 0597 994 994 0597 994 994 0509 438 461 Wofrɛ na woaba so wowɔ adwenkyerɛ bi eh, kyɛ ma wontumi deɛ ho anaa nnɛ nkɔmmɔ a yɛabɔ nyinaa a wobɛtumi abɛkyerɛ. Good morning. Good morning. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Edin ne yɛ Twum barima Alex Techiman Panos. Meda ase me wura ma yɛntie wo anɔpa yi. Nokwasɛm a edi nkan no, mede nkyia bɛma wo ne wo panel. Ɛnnɛ moabɔ adwuma papaapa. Yɛda ase. Afei nso makyia Nana Ahensahene. Na makyea me mayor, ɛyɛ eh, Techiman mayor, ɛwɔ ɛdenhyɛ ɛne nsiyɛ a wasi ɛwɔ toilet a ɛkɔ so wɔ schools mu no. Ɛyɛ too rampant ɛwɔ Ghana nyinaa. Mmabunu no ne nnipa a yɛaba no, yɛn nnuro ne yɛn adeɛ no, yɛnnya baabi amfa mfa. Gye sɛ sukuu. Sukuu hɔ nso na yɛkɔgyina nteteeɛ de bɛbu ɔman no. Nokorɛ. Ɛno nti ne nhyehyɛeɛ a ɛne n'agyinatuo a Sompa FM. wasie no deɛ, metu kyɛ ma no. Mayor, God bless you oo. Right. Ɛtɔ so mmienu wɔ wo ntumi deɛ yi ho. Ɛno na ɛda ayɛ dwanam a ɛda pa so a obi retwa bi weɛ. Ɔka a meretwa nie. A warning, a burial of the dead is a warning to the living. Right. The burial of the dead is a warning to the living. Ɛno nti yɛresie no hunu sɛ adeɛ kye a yɛbɛsie obi foforɔ. Nokorɛ. Deɛ mekaa no. Yɛda ase. Nyame nhyira wo. Hello, good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Ah, Nana Fuseni na ɔka no. Meda ase ma yɛntie Ofuseni. Meda ase. Ah, nɔpa wei yɛbɛkyerɛ ma tiefoɔ nyina asompa mo bɔ adwuma. Yɛda ase. Mo gyina kɔ akyi. Eh, mewɔ Tano South na me ne mo kasa ɛdɛn ma. Right. Mɛfa akwanya wei so na makyia me regional chairman. Ambra chairman wɔ biara Nyankopɔn nhyira no. Inshallah wɔsom wɔ NDC binom wɔ Bono East. The chairman wɔ tete nhyira no inshallah ɔbɛbɔ adwuma ama yɛ maame akɔ two terms. Ne MP Kwabena Adom ne yɛ maame Ɔbaatampa Luis so agyare nhyira wɔn ba bi wɔn obia. Wɔn gye wo so yɛnkɔ. Organizer. Ne nua wonim ɛyɛ awerɛhosɛm. Ghanafoɔ yɛnda Nyame ase sɛ John Dramani Mahama agyina sɛ bɛrima. Sɛ ɔfaete bɔne wɔ ɔman wei mu. Na wei na ama NPP foɔ me werɛ aho ama ɔmo papapapapa. Sika ma wontumi. Ɛnɛ yɛn nsaase a asɛe dodoɔ no ara nyinaa gyina papa wei so. Yɛate ne nti deɛn? Enti yɛngyaa no ne yɛnka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ John Dramani Mahama baeɛ no ɔsɛ ɔbɛfaete Galamsey wantumi amfaete. Hwan na ɛyɛ galamsey tenten paa wɔ ɔman wei mu? Galamsey ɛyɛ yɛfrɛ sɛ kɛ genfo a wɔne saa tama wontumi wei. Ɛnɛ tama wotumi tumi twa mpanyinfoɔ wɔ ɔman wei mu mpoa de gold bɛto ne TV so sɛ wei nyinaa yɛ ne dea. Onyankopɔn Wasɛe ɔman wei asase. Ɛnɛ mmara no ni bi. NPP foɔ asɔre ahajake sɛ yɛnte aseɛ. Meka mo pɛ o mo mpɛ o. Ɔbɛbɔ mo to atwa yie. Yɛda ase. Yɛmfa obi foforɔ ɛnɛ anɔpa yi 0597 994 994. Wode w'adwenkyerɛ ɛrebɛhyɛ mu na yɛakɔ yɛn anim. Good morning. Good morning. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Yo, mebakyɛ yɛfrɛ me Maame, mefrɛ fi Nkranga. Yo. Anɔpa yi mɛkyia atiefoɔ nyinaa. Right. Na makyia yɛ Chairman Ivy ɛne General Secretary David Boakye. Mpakyɛ me kɔm asɛm so no, yɛn nyinaa nim sɛ sɛ nea ɛsɛ apeɛ se a NDC foɔ asom a wɔn twetwetwetwe nipa saa. Yɛn nyinaa nim sɛ papa no wayɛ mistake. Na wɔn hyɛ bɛsɛ wɔn foɔ nsa na wo nso wohwɛ wo deɛ. Right. Ne nyinaa nim sɛ ɔmo bɛ ɔmo ba bɛsrɛ Ghana. Nti nyɛ adeɛ sɛ 2028 ɔmo bɛsrɛ nya aba no. Na sɛ ɔmo ɔmo firi so a nea ɔmo yɛ no ɔmo nso NPP so bɛtumi ayɛ saa bi. Right. Sɛn sɛ ɔmo ntumi a ɔmo bɛɛ sɛ ɔmo ɔmo bɛyɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛma mmeranteɛ adwuma ma ɔmo abɛyɛ. Ɔmo bɛ nyɛ hɔ na ɔmo ani hwɛ o. Adeɛ paa nea mmeranteɛ gyina so to aba ma NDC aban no ne sɛ, NDC aban sɛ wɔba a, wɔde wɔn adwuma ayɛ, wɔn nni adwuma yɛ. Kyɛ sɛ ɛbɛn ne ko, wɔagyaa saa nnoɔma no ato ne nea aba no sɛ, woyɛ na baakye wei ato, woayɛ na baakye wei ato. Kyɛ sɛ ɛbɛn ne ko yi, adeɛ baako nea mo nso mobɛyɛ, mobɛbɔ agya atoɔ na moyɛ nea ɛnsɛ sɛ moyɛ. Yɛ maame no akuafoɔ, wɔn mbrɛ o. Ɛna me bɛkɔ ɔmo brɛ kɔkɔ ɔmo agu dan mu na nya bi ma no ntɔ ɔmo nkasa gu dan ɔmo nya bi ma no ntɔ ɔno ne deɛ hwɛ sɛ ɔmo bɛdi ho dwuma ɔde akura ɛɛ kɔkɔ sɛ ɔmo nkɔ ba ɔmo asaase. Yɛda ase yɛmfa obi foforɔ. Hello, good morning. Morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? MP Nsuhwa. Meda ase ma yɛntie wo anɔpa me wura. Yeah, meda ase paa ne kwanya ade maa me. But eh, nyɛ sɛ me me kyerɛ wo dwuma. Sorry, sorry, sorry. But sɛ me kwan ka next time a ka wo yɛ yi na na ka wo so afrɛ ndfoɔ so na ka wɔn so abɛka because radio no purpose sɛ to educate, entertain and to inform. Yɛsua nneɛma pii efiri mu. But if you are interview no one side a. Ɛyɛ a kwan bi so ɛnhyɛ da mboa yɛ saa. Yɛda ase. Ɛyɛ more or less politics instead of learning yɛbɛ yɛsua biribi firi mu. Because yɛnya yɛsua deɛ no sɛ daakye yɛde bɛbɔ yɛn ho ban. Pro production team no ate nti yɛda wo ase ne wo nsusuiɛ paa Nyame nhyira wo. Bɛ mekɔ m'asɛm so no. Wo sɛ kyɛ wo ne issue no a ɛbaa no. Me kwan deɛ anka prison deɛ kani mfasoɔ. Nka wɔn fa no mmom if they had find him na kɔm de sika no koraa ɛde yɛ adeɛ bi a ɛbɛboa yɛ ɔman no ɛnɛ yɛkyɛn sɛ prison no because ɔkɔsɛ prison no ɛsɛ yɛ government ɛdɛn bɛda so bɔ ka wɔ no wɔ hɔ nom ɔsɔ bi anim ɛmu kwan de ka nka saa yɛ prison prison no nka ɔmo da ne ma no yɛ sika na kɔm de yɛ kwan na yɛ yɛ kwan ɛnyɛ yie no yɛ ka yɛ si hospital a ɛma ɛyɛ ɛyɛ sɛ ɛni hɔ ɛyi baabi a ɔmo adwuma no ɛkɔ si hospital sɛ ɔmo gyina fúlɔ ɔmo afɔ ne kɔm ɛyi saa agenda 111. Right. Okay. Na ɔsan ba a, yɛwɔ Jesus bi a ɔba a ɔse the law is the law. Nti mmira na di no bɛn me kwan deɛ ka prison deɛ ka no ka ho hia ho hia. Tumi ka mi ka sɛ ɔmo fa ne de ka ne ka ne bɛ bɔ yɛ paa kyɛn sɛ ɔmo prison no. Cause we deɛ deɛ eh in a way it's too much but law law na ɛka. Ah, law law deɛ wotumi ho hwɛ ma no yie. The law is the law. The law is the law. Yate. Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ, eh, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya deɛ ɔbɛdi awieɛ wɔ hanom a na yɛmmra mmɛsɔre. Eh, wotim wura mu a yɛbɛfa wo deɛ de aka ho. Adeɛ akyeɛ bi adwumadie so nie. Yɛyɛ live wɔ Facebook, ɛhɔ nso wobɛtumi ahwehwɛ yɛn. Wowɔ adwenkyerɛ bi wɔ Facebook no so a, wobɛtumi de ato hɔ. Yɛbɛkan ama amansan atie wo nso w'adwenkyerɛ wɔ hɔ nom. Nti anɔpa yi, wo berɛ nie. Sei ara na anɔpa biara yɛyɛ no. Adeɛ kye a, yɛkenkan ɔman no mu nsɛm, yɛkyerɛkyerɛ mu ma obiara te ne ho ase wɔ hɔ. Facebook no, eh, Masawood Kumase Bantama ne deɛ a ɔde baeɛ no, ɔse, In fact, it's very sad This punishment must serve as deterrent to those who think they can hide behind political powers to get away with any crime. NDC shouldn't jubilate jubilating over what has happened to the Ashanti Regional Chairman of the NPP. It will soon be their turn. Hashtag still Bawumia Beba 2028. Regards to Honorable Sampine, National First Vice Chairman hopeful. Eh, ne deɛ ɔde baeɛ nie. Nti ɔse ɛɛya deɛ but ɔno ɔnye nni ye sɛ ɛyɛ sɛ obi nso kɔ hunta politics akyi na ɔdi bɔne tia ɔman no. Na NDC foɔ mma mo nsere nnɛ na ɛnkyɛ na mo nso nea asie yi ebi asi mo so ɛfiri sɛ mmere dane. Ɛɛ Nana w'asɛm ɛdi awieɛ koraa 30 seconds yɛnkɔ. Ɛbrɛ no so. I believe sɛ ɛɛ deɛ ɛkɔ soɔ no mhm. ɛwɔ sɛ obiara yɛ adesuadeɛ nokorɛ wei ne message na ɔde baeɛ no a very nice message mm. Masaud message no mm. ɛɛ wohu sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔfa kwan biara so na wɔnyɛ sika no wie a right then they turn to politics mm. ampa o mm-hmm. na wakɔhyɛ politician mm. wakɔhyɛ either ndc or npp mm-hmm. sɛ ɛbɛyɛ a in case of sɛ yɛ ne party bɛyɛ dɛ ebi protect no mm-hmm. anaa ɛbɛbɔ ne ho ban But we shouldn't forget sɛ sɛ nka Ghana no yɛnyɛ leaders a wɔn dwen wɔn ano ho paa mm. ka nkurɔfoɔ bebree wɔ wɔn awei mu a nka nyɛ ne sɛ wɔn ani du baabi aduru no hwɛ obi tumi gye contract mm. kwan kwan o mm. yɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ yɛde contract ama obi bɛyɛ 8 years na kwan no da na kwan no da hɔ nana ɛbrɛ aso na deɛ ɛsɛ sɛ wodi nso wadi yɛnkɔ Sompa FM wɔn sɛ ade no sɛ tie nti deɛ yɛka no sɛ ɛɛ ɛnɛ montu mo yerenom fo mo yerenom a wɔwɔ aban mu kunu no montu wɔn fo sɛdeɛ Paul kaeɛ no ayerenom montu mo kununom fo o ɛna maamefoɔ so moyɛ wɔfo because deɛ ɛsi ɛnɛ yɛ kyerɛ sɛ sɛ table no tɛn ne wɔkyena a ɛnyɛ smooth saa. Smooth. Meda ase. Yɛmfa nsi hɔ a, asɛmpa etia. Kuro bi so de ka gye bi. Nti nnɛ yɛaka, yɛgya bi. Adekyeɛ yɛbɛsan aba abɛtoa so. Abusuafoɔ, yɛbɛda Nana Kwame Owusu fa asɛm kyɛw dodoɔ adamfo Shaggy, eh, ɔno na ɛyɛ executive producer de ma dwumadie yi, yɛda no ase paa. Yɛda Brother Philip, station manager, ɛna Abena Ataa Gyamfuo a ɔdi amo no, yɛda wɔn nyinaa ase papaapa. Yɛda Systematic Press ase, ɛna team no nyinaa a ɛwɔ Sompa 106.1, yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ, yɛda mo nyinaa ase. Nyame yɛ adom a, Eh, yɛde ɔsom no resi ha, ɔkyena yɛbɛsan aba abɛsom. Ka kyerɛ obi na ɔnso nka nkyerɛ obi sɛ, Sompa 106.1, yɛahyɛ morning show ase ti anɔpa biara, ɛyɛ a ɔntie bi. 7 to 10, yɛda mo nyinaa ase. Yɛde wo asi ha, yɛakra wo, mo ani tie.